Bresusem ana Chronicles nwoma edikan. Bresusem nwoma edikan. Tibaakon. Adam, Seth, Enos, Kenan, Mahalalel, Yared, Henok, Metusala, Lamek, Noah, Sem, Ham, ni Yafet. Yafet mani Goma, ni Magog, ni Madai, ni Yawan, ni Tubal, ni Mesek, ni Tiras. Na Goma mani Askenas, ni Difat, ni Togama. Na Yawan mani Elisa, ni Tarsis, Kitifo, ni Rodamfo. Ham mani Kus, ni Misrim, Put, ni Canaan. Na Kus mani Seba, ni Hawila, ni Sapta, ni Rama, ni Saptika. Na Rama mani Siba, ni Dedan. Na Kus wo Nimrod. Ono na ofiri ase ye otumfo asase so. Na Misrim wo Ludfo ni Anamfo, ni Lehabfo, ni Naftufo, ni Patrusfo, ni Kaslufo a Filistifo firi won mu, ni Kaftorfo. Na Canaan wo Nabakan Sidon, ni Het, ni Yebusini, ni Amorini, ni Gigasini, ni Hiwini, ni Akinini, ni Sinini, ni Awadini, ni Samarini, ni Hamatini. Sem mani Elam, ni Asor, ni Afaksad, ni Lud, ni Aram, ni Us, ni Hul, ni Geta, ni Mesek. Na Afaksad wo Sela, na Sela wo Eba, na wo mabanu ma Eba. Obaku din di Peleg, na ne bresu na asase mutitiye. Na onua din di Yoktan, na Yoktan wo Almodad, ni Selef, ni Hasamawet, ni Yera, ni Hadoram, ni Usal, ni Dikla, ni Ebal, ni Abimael, ni Seba, ni Ofe, ni Hawila, ni Yobab. Yenum nyina ni Yoktan ma. Sem, Afaksad, Sela, Eba, Peleg, Riu, Serug, Nahor, Tera, Abram, oni Abraham. Abraham mani Isaac ni Ismael. Yenum ni won awo ntoatoaso. Ismael abakan ni Baot, ni Keda, ni Adbil, ni Mibsam, Misma, ni Duma, Masa, Hadad, ni Tema, Yeto, Nafis, ni Kedema. Yenum ni Ismael ma. Na Abraham mpna Ketura ma. Owo Simran, ni Yoksan, ni Medan, ni Midian, ni Yisbak, ni Shua. Na Yoksan mani Seba, ni Dedan. Na Midian mani Efa, ni Hanok, ni Abida, ni Elda. Yenum nyina ni Ketura ma. Na Abraham wo Isaac. Na Isaac mani Esau, ni Israel. Esau mani Eliphaz, Reuel, ni Yeus, ni Yalam, ni Korah. Eliphaz mani Timan, ni Oma, Sefi, ni Gatam, Kenas, ni Timna, ni Amalek. Reuel mani Nahat, Serah, Sama, ni Misa. Na Seya mani Lotan, ni Sobal, ni Sibion, ni Ana, ni Dison, ni Esa, ni Disan. Na Lotan mani Hori, ni Homam. Na Timna ni Lotan nuaba. Sobal mani Alian, ni Manahat, ni Ebal, Sefi, ni Onam. Na Sibion mani Aya, ni Ana. Ana mani Dison. Na Dison mani Hamran, ni Esban, ni Yitran, ni Keran. Esa mani Bilan, ni Sawan, ni Yakan. Dison mani Us, ni Aran. Na yenum ni ahemfo a wodi Edom asase so ansa na obiridi Israel maso hene. Bi oba Bela. Na ni kuro din di Dinhaba. Na Bela wi. Na Sarah ba Yobaba ofri Bosra bedi nadie. Na Yobab wi. Na Husama ofri Timam asase so bedi nadie. Na Husam wi. Na Bedad ba Hadada okum Midian Moab pete mu no bedi nadie. Na ni kuro din di Awit. Na Hadad wi. Na Samla ofri Masreka bedi nadie. Na Samla wi.
Na Saul a ofri Rehobot a eda asuo hu bedi nade. Na Saul wi, na Agbor ba Baal-Hanan bedi nade. Na Baal-Hanan wi, na Hadad bedi nade. Na ne kuro din de Pai, na ne yiri din de Mehatabala. Oye Matred ba Mesahab baba. Na Hadad wi. Na Edom atitire nie. Otitire Timna. Otitire Alia. Otitire Yetet. Otitire Oholibama. Otitire Ela. Otitire Pinon. Otitire Kenas. Otitire Timan. Otitire Mipsa. Otitire Magdiel. Otitire Iram. Yenum ni Edom atitire. Brasosam ngoma edikan timienu. Yenum ni Israel ma. Ruben, Simeon, Lewi ni Yuda, Isaka ni Sebulon, Dan, Yosef ni Benjamin, Naftali, Gad ni Asa, Yuda ma ni ni Onan ni Sela. Baasa yi na Kene ni Sua baba wo ma no. Na Yuda abakan ye Awurade anim bone. Na okum no. Na nasetama wo Peres ni Sera ma no. Yuda ma nyina ye baanum. Peres mba ni Hesron ni Hamul. Na Sera ma ni Simri ni Etan ni Heman ni Kalkol ni Dara wo nyina ye baanum. Na Kami ma ni Israel hafo Akan ofum asirade mu no. Na Etan ma ni Asaria. Na Hesron ma wo ma no ni Yeramiel ni Ram ni Kelubai. Na Ram wo Aminadab. Na Aminadab wo Nason. Yuda maba Palma no. Na Nason wo Salma. Na Salma wo Boaz. Na Boaz wo Obed. Na Obed wo Isai. Na Isai wo nabakan Eliab ni Abinadab a otie mienu. Ni Sema otoso miensa. Nathaniel toso 9. Radai toso 9. Osem toso 9. David toso 9. Na wɔn nua maanom ni Seruia ni Abigail. Na Seruia ma ni Abisai ni Yoab ni Asael. Wɔyɛ baasa. Na Abigail wo Amasa. Na Amasa neja ni Ismael ni Yeta. Na Hesron ba Caleb ni ne yere Asuba ni Yeriot woe. Na ne manie Yesa ni Sobab ni Adon. Na Asuba wi. Na Caleb fa Efrat ware. Na owo Hor mano. Na Hor wo Uri. Na Uri wo Besalel. Na ekyire no Hesron ko Make a oye Gilead neja baba ho. Na oware no nso na wadi mfinhyia 20. Na owo Segub mano. Na Segub wo ye ono na Gilead asase sunkuro 23 ye ne dia. Na Gerson ni Aram ji ye atraye no firi wonsem. Kenat ni ehun nkrowa eye nkro 20. Yenum nyina ye Gilead neja Makir ma. Na Hesron wu wo Caleb Efrata akiri no. Hesron yire Abia wo Asha oye Tekua neja ma no. Na Hesron abakan Yeramel ma ni abakan Ram ni Buna ni Orin ni Osem ni Ahia. Na Yeramel wo yire fufuro bi a ni din de Atara. Oni Onam ni na. Na Yeramel abakan Ram ma ni Mas ni Yamin ni Eka. Na Onam ma ni Samai ni Yada. Na Samai ma ni Nadab ni Abiso. Na Abiso yiri din de Abihail. Na wo Aban ni Molid mano. Na Nadab ma ni Seled ni Apem. Na Seled wiya wenyama. Na Apem ma ni Yisi. Na Yisi ma ni Sisan. Na Sisan ma ni Ahlai. Na Samai nua Yada ma ni Yeta ni Yonatan. Na Yeta wiya wenyama. Na Yonatan ma ni Pelet ni Sasa. Yenum ni Yeramel ma. Na Sesan ni mabarima je mama. Na Sesan wa akwa Misri ni bia ni din de Yaha. Na Sesan de ne baba ma na kwa Yaha aware. Na owo Atai ma no. Na Atai wo Nathan. Na Nathan wo Sabad. Na Sabad wo Eflal. Na Eflal wo Obed. Na Obed wo Yehu. Na Yehu wo Asaria. Na Asaria wo Heles. Na Heles wo Eliasa. Na Eliasa wo Sisemai. Na Sisemai wo Salum. Na Salum wo Yekamia. Na Yekamia wo Elisama.
Na Yeramil nua Caleb mane na bakan Mesa oni Sif eja ni Hebron eja Marisamba. Na Hebron mane Kora ni Tapua ni Rekem ni Sema. Na Sema wo Raham Yokiam eja. Na Rekem wo Samai. Na Samai ba ni Maon. Na Maon ye Bethel eja. Na Caleb mpena Efa wo Haran ni Mosa ni Gasis. Na Haran wo Gasis. Na Yadai mane Regem ni Yotam ni Gesan ni Pelet ni Efa ni Saf. Na Caleb mpena Maaka wo Seba ni Tehana. Na wo Safa oye Madmana neja. Sewa oye Magbena neja ni Gibea neja. Na Caleb baba ni Aksa. Yenum ni Caleb mma. Efrata abakan ho mani Soba. Kiriat Yarima oye neja. Sama oye Bethlehem neja. Harefa oye Bet Gada neja. Na Sobara oye Kiriat Yarim neja womba. Woni Haro ni Menhut fuofa. Na Kiriat Yarim musua ni Yitrifuo, ni Putifuo, ni Sumatifuo, ni Misraifuo de no. Yenumu na Sorafuo ni Estalfuo frie. Sama mani Bethlehem ni Netofafuo, Atrod Bet Yoab, ni Manahatfuo fa ni Sorifuo no. Ni Atrefuo musua wote Yabes no. Tirafuo, Simiafuo, Sukafuo. Wani Kinifuo a woye Hamata woye Rekab fie eja no asefo. Bresusem nwoma edikan timiensa. Na yenum ni David ma owo ma no Hebron. Na bakan Amnon ni Yisri ni Ahinomba. De otie mienu ni Daniel a oye Carmel ni Abigail die. De otoso miensa ni Absalom a oye Gesur hene Talmai baba Maakaba. De otoso nan ni Adonia oye Hagit ba. De otoso num ni Sefatia oye Abital ba. De otoso nsia ni Yitrama oye ne yire Eglaba. Hebron na owo ba siama no. Na odi ho hene mfie nson ni abosumi nsia. Na odi mfie aduasa miensa Yerusalem. Na yenum na owo ma no Yerusalem. Simea ni Sobab ni Nathan ni Salomo. Bana yi ya Amiel baba basu ade no. Ni Yiba ni Elisama ni Elifelet ni Noga ni Nefeg ni Yafia ni Elisama ni Eliada ni Elifelet. Woye baako. Won nyina David mma esonompnafo mma. Na Tama ye won nua ba. Na Salomo ba ni Rehabiam. Ne ba ni Abia. Ne ba Asa. Ne ba Yehoshaphat. Ne ba Yoram. Ne ba Ahasia. Ne ba Yoas. Ne ba Amasia. Ne ba Asaria. Ne ba Yotam. Ne ba Ahas. Ne ba Hezekia. Ne ba Manase. Ne ba Amon. Ne ba Yosia. Na Yosia mane na bakan Yohanan. Yehoakim tiamienu. Sedekia tosu miensa. Salum tosu 9. Na Yehoakim mane ne ba Yekonia. Ne ba Sedekia. Na Yekonia mane Ase. Ne ba Selter. Ni Makiram. Ni Pedaya. Ni Senasa. Yekamia. Osama. Ni Nedabia. Na Pedaya mane Serubabel. Ni Simea. Na Serubabel mane Mesulam. Ni Hanania. Ni wonuaba Selomit. Ni Hasuba. Ni Ohel. Ni Berukia. Ni Hasadia. Yusab Hesed. Woye baanum. Na Hanania mane Peletia. Ni Yezaya. Refaya mba. Anan mba. Obedia mba. Sekania mba. Na Sekania mane Semaya. Semaya mane Hatus ni Yigal ni Baria ni Nearia ni Safat woye baasia. Na Nearia mane Elionai ni Hiskia ni Asrikam woye baasa. Na Elionai mane Hodawia ni Eliasib ni Pelaya ni Akub ni Yohanan ni Delaya ni Anani woye baason. Bresusem nwoma edikan ti 9. Yuda mane Peres, Hesron, ni Kami, ni Ho, ni Soba. Na Soba Barea wo Yahat,
na Yahat wo Ahumai ne Lahad. Yenum ni Sorafo musua. Na yenum ni Etam ejade. Yisrael ne Yisma ne Yedbas. Na wɔn nua din de Haslelponi. Ne Penuel a ɔyɛ Gedo eja. Ne Esa a ɔyɛ Husa eja. Yenum ni Bethlehem eja Efrata. Abakan Homa. Na Asha ɔyɛ Teku eja wɔ yerenom baanu. Hela ne Nara. Na Nara wo Ahusam ne Hefa ne Temeni ne Ahastari maano. Yenum ni Nara ma. Na Hela ma ne Seret, Yesoha ne Etnan. Na Kos wo Anub ne Sobiba ne Ahahil Harumba musua. Na Yabes nya animonyam sene ne nuanom. Na ne natu ne din Yabes se Medeyia na ewo no. Na Yabes frɛ Israel Nyankopɔn se Sa anka urishira me na watra me hyiemu na wonsa di machi na wa amabɔne bi a meyɛ me na yɛ bi a meka me Na Onyankopɔn ma de ɔsrɛ no bae. Na Kalub suhanua wo Meha ɔne Eston agya. Na Eston wo Bet-Rafa ne Pasia ne Tehina Nahas agya. Yenum ne Reka nkurɔfoɔ. Na Kenas ma ne Otniel ne Seraya. Na Otniel ma ne Hatat. Na Meonotai wo Ofra. Na Seraya wo Yoab. Ge-Harasim aseɛ ne adwumfoɔ bonhua agya. Efiri sɛ wɔyɛ adwumfoɔ. Na Yefune ba Kaleb ma ne Iru. Ela ne Nam. Na Ela ma ne Kenas. Na Yahalelel ma ne Sif ne Sifa. Tiria ne Asarel. Na Esra ma ne Yeta ne Mered ne Efa ne Yalom. Na ɔwo Miriam ne Samai ne Yisba ɔyɛ Estemwa agya. Na ne yere a ɔyɛ Yudani wo Yerada ɔyɛ Gedo agya. Ne Heba ɔyɛ Soko agya. Ne Yekutiel a ɔyɛ Sanua agya. Na yenum ne Faro baba Bitia Mered ware no no mma. Na Hodi ayere a ɔyɛ Naham nuaba ma ne Gami ni Kela agya. Ne Maaka ni Estemo agya. Na Simon ma ne Amnon ne Rena Ben-Hanan ne Tilon. Na Yisi ma ne Sohet ne Ben-Sohet. Yuda Basela manie. Ɔyɛ Leka agya. Ne Lada ɔyɛ Marisa agya. Ne Bet-Asbia nwura dwumfo musua. Ne Yokim. Ne Kosiba Marima ne Yoas ne Sarafa ɔyɛ Fieruanom. Moab ne Yasubi Lehem. Na nsɛm yi yɛ adada. Wɔn ne nkukunnwumfo ne wɔn a wɔte Netam ne Gedera wɔ ɔhene nkyɛn na adwumam hɔ na ɔteɛ. Simeon ma ne Nemuel ne Yamin, Yarib, Sera ne Sol, ne ba Salum, ne ba Mipsam, ne ba Misma. Na Misma ma ne ba Hamuel, ne ba Sakor, ne ba Simie. Na Simie wɔ mmabarima 16 ne mmabaa 6. Na ne nuanom ni mma bebree. Na wɔn abusua nyinaa ase ankyene sɛ Yuda mma. Na wɔtena Beer-Seba ne Molada ne Hasasol ne Bilha ne Esem ne Tolad ne Betuel ne Homa ne Siklag ne Bet-Makabot ne Hasasusim ne Bet-Biri ne Saraim. Yenum ne wɔn nkuro beduru David ahenni so. Na wɔn nkuro ne Etam ne Ain, Rimon ne Token ne Asan nkronum. Ni wɔn nkuro a ɛwowɔ nkuro yi nyinaa ho de kosi Baal. Yeni wɔn tenabea hodoɔ ne wɔn musua nkaneyɛ. Na Mesobab ne Yamlek ne Amasia ba Yosa ne Yoel ne Asiel ba Seraya ba Yosibia ba Yehu ne Elionai ne Yakoba ne Yesohaya ne Asaya ne Adiel ne Yesimiel ne Benaya ne Semaya ba Simri ba Yedaya ba Alon ba Sifi ba Sisa. Yenum a wabobɔ wɔn din yɛ wɔn musua mu mapɔma. Na wɔn panyin fie trɛ piipa. Na osimu kɔ de ɔnam kɔ Gedo. Bonhwa no apue fam sɛ ɔrekɔhwehwɛ adidibea ama wɔn nwan. Na wɔhunu adidibea frɔmfrɔm ayɛ. Na asase no mu trɛ bangam. Na ɛso dwokom. Na wɔn a wɔtete hɔ kane no firi Ham. Ɛna yenum a wabobɔ wɔn din no kɔɛ.
Yuda hene Hesekia breso kɔbobɔ manfo a wohunu wɔ hɔ no ne wɔn ntomadan na wɔsɛe wɔn pasapasa de besi nnɛ na wɔtenatena wɔn anam efiri sɛ na adidibea wɔ hɔ ma wɔn nwan na Simeon manara mu marima hanum firi wɔn mu sim kɔ Sia bepɔ so na Pelatia ne Neara ne Refaia ne Usiel a ɔyɛ Yisi mma di wɔn tire na okokunkum Amalek adwanefoɔ no nkae na wɔtena hɔ de besi nnɛ. Bresosɛm nwoma a edi kan tinum na Israel abakan Ruben mma na ɔno ne abakan de nanso ɛnam sɛ oguu n'agya na yɛ ho finti wɔde n'abakan yɛ ma Israel ba Yosef mma no nanso wɔantwerɛ wɔn abakan yɛ anatoɔ mu na Yuda ho yɛ den ne nuanom mu na ɔbapɔma firi ne mu nanso abakan yɛ no dane Yosef de. Ruben Israel abakan no ma ne Hanok ne Palu Hesron ne Kami Yoel ma ne ba Semaya ne ba Gog ne ba Simei ne ba Mika ne ba Rea ne ba Baal ne ba Bera Asiria hene Telegat Pilneser tu no kɔɛ no ɔne ne Rubenfoɔ bapɔma na ne nuanom sɛdeɛ wɔn musua teɛ wɔn awohodoɔ so anatoɔ mu ne otitire Yeel ne Sakaria ne Yoel ba Sema ba Asas ba Bela ɔtena Aroa de kosi Nebo ne Baal Meon ho na apue fam so ɔtena de kosi ɛsrɛ so a efiri Euphrates asubɔntena no na wɔn mmoakuo dɔɔso Gilead asase so na Saul nnamu no wɔne Hagafo di ako na wɔtotɔɔ wɔn nsa ano na wɔtenatena wɔn ntomadan mu Gilead apue fam nyinaa na Gad ma tena wɔn tintinsoɔ Basan asase so de koduru Saleka Yoel di tire na Safam di hɔ ne Yanai ne Safat wɔ Basan na wɔn nuanom sɛdeɛ wɔn panyin fie teɛ ne Mikael ne Mesulam ne Seba ne Yorai ne Yakan ne Sia ne Eba wɔyɛ baaso yenum ne Bus ba Yado ba Yesisai ba Mikael ba Gilead ba Yarua ba Huri ba Abihail ma Guni ba Abdiel ba Ahi di wɔn panyin fie sutire na wɔtena Gilead a ɛwɔ Basan ne ɛso nkurowa mu ne Saron nkura nyinaa mu deɛ wɔn hye kɔsoeɛ ɔtwerɛɛ wɔn nyinaa anatoɔ Yuda hene Yotam brɛ so ne Israel hene Yerobiam nna mu. Ruben ma ne Gadfoɔ ne Manase abusuakuo fa no nipa a wotumi wɔn ho mu marima a wokura akyɛm ne nkrantɛ na wɔkuntunu tadua na wasua akodie no yɛ nipa 49,000 ne 760 a wotumi kɔ ɔsa na Hagafoɔ ne Yetu ne Nafis ne Nodab di ako na wonya mmoa fa wɔn so na wɔde Hagafoɔ ne wɔn a wɔka wɔn ho no nyinaa hyɛ wɔn nsa efiri sɛ wɔteɛ mu frɛ Onyankopɔn ɔko no mu na otie wɔn ɛnam sɛ wɔn ani da ne so nti na wɔsoaa wɔn mmoakuo no wɔn yoma 5,000 ne nnwan 250 ne mfunumu 2,000 ne nipa akra 1,100 nomum na apirafoɔ pii totɔe na Nyankopɔn nkyɛn na ɛdɔm no firi bae na wɔtenatena wɔn anam de kosi otukuro no mu na Manase abusuakuo fa no mma tena asase no so firi Basan de kosi Baal-Hermon ne Senir ne Hermon bepɔ ho na wɔdɔɔso na yenum ne wɔn panyimfie atitire Efa ne Yisi ne Eliel ne Asriel ne Yeremia ne Hodawia ne Yadiel nɔmarima a wotumi wɔn ho nipa a wɔwɔ din wɔn panyimfie so atitire na wɔfom wɔn agyanom Nyankopɔn na wɔkodii asase no so aman a Onyankopɔn sɛ wɔn anim no anyame akyi adwamammɔ so ɛna Israel Nyankopɔn hanyan Asiria hene Pul ne Asiria hene Tilgat Pilneser honhom na otu Rubenfoɔ ne Gadfoɔ ne Manase abusuakuo fa no de wɔn kodua Hala ne Habor ne Hara ne Gosan asubɔnten ho de besi nnɛ. Bresosɛm nwoma a edi kan tinsia Lewi mma ne Gerson Kehat ne Merari na Kehat mma ne Amram Yisha ne Hebron ne Usiel na Amram mma ne Aaron
ni Mose ni Miriam. Na Aaron ma ni Nadab ni Abihu, Eliasa ni Itama. Eliasa wo Pinehas, Pinehas wo Abisua, na Abisua wo Buki, na Buki wo Usi, na Usi wo Serahia, na Serahia wo Meraut, Meraut wo Amaria, na Amaria wo Ahitub, na Ahitub wo Sadok, na Sadok wo Ahimas, na Ahimas wo Asaria, na Asaria wo Yohanan, na Yohanan wo Asaria. Ono na odi sofo wo asoridan a Salomo sii no Yerusalem no mu. Na Asaria wo Amaria, na Amaria wo Ahitub, na Ahitub wo Sadok, na Sadok wo Salum, na Salum wo Hilkia, na Hilkia wo Asaria, na Asaria wo Seraya, na Seraya wo Yehosadak, na Yehosadak de Awurade ma Nebukadnezar so ma no betu Yuda ne Yerusalem koye no okobi. Lewi ma Gersom, Kehat ni Merari, na yenum ni Gersom medin, Libni ni Simei, na Kehat ma ni Amram, Yisha ni Hebron ni Usiel, Merari ma ni Mali ni Musi, na yenum ni Lewifuo musua, sɛdeɛ wɔn agyanom teɛ no. Gersom de, ne ba Libni, ne ba Yahat, ne ba Sima, ne ba Yoa, ne ba Ido, ne ba Sera, ne ba Iatirai. Kehat mani ne ba Aminadab, ne ba Kora, ne ba Asel, ne ba Elkana, ne ba Ebiasaf, ne ba Asel, ne ba Tahat, ne ba Uriel, ne ba Usia, ne ba Sol. Na Elkana mani Amasai, ni Ahimot, ne ba Elkana, ne ba Elkana Sofai, ne ba Nahat, ne ba Eliab, ne ba Yeroham, ne ba Elkana. Na Samuel mani Abakan Yoel, ni Abia de otosu mienu. Merari mani Mali, ne ba Libni, ne ba Simei, ne ba Usa, ne ba Sima, ne ba Hagia, ne ba Asaya. Na yenum ni wɔn a David de sisi Awurade fie dwom so. Free bra adaka no nya ahomye no. Na wɔyɛ adwumu asomfo ahyiaye ntomadan no tenabea no anim de kosi sɛ Salomo si Awurade fie no Yerusalem. Na ogyinagyina wɔn afa wɔn som no mu. Na yenum ni wɔn a ogyina hɔ ne wɔn ma no. Kehat ma no mu. Odwontuni Heman, Yoel ba, Samuel ba, Elkana ba, Yeroham ba, Eliel ba, Yoa ba, Suf ba, Elkana ba, Mahat ba, Amasai ba, Elkana ba, Yoel ba, Asaria ba, Sefania ba, Tahat ba, Asel ba, Ebiasaf ba, Kora ba, Yisha ba, Kehat ba, Lewi ba, Israel ba. Ni onua Asaf a ogyina ne nifa so. Asaf, Berikia ba, Simea ba, Mikael ba, Baasia ba, Malkia ba, Etni ba, Sera ba, Adaya ba, Etan ba, Sima ba, Simei ba, Yahat ba, Gersom ba, Lewi ba. Ni wɔn nuanom Merari ma a ogyinagyina benkum so. Etan, Kisi ba, Abdi ba, Maluk ba, Hasabia ba, Amasia ba, Hilkia ba, Amsi ba, Bani ba, Sama ba, Mali ba, Musi ba, Merari ba, Lewi ba. Na wɔn nuanom Lewifoɔ no, wɔde wɔn ma Nyankopɔn fie tenabea no som nyinaa. Na Aaron ne ne mma ne wɔn a wɔhye afɔdeɛ ɔhye afɔrebukyia ne aduhwam hye abukyia no so, wɔyɛ kronkronbea adwuma no nyinaa. Na wɔpatama Israel sɛdeɛ Nyankopɔn akoa Mose hyɛe no ara. Na yenum ne Aaron ma, ne ba Eliasa, ne ba Pinehas, ne ba Abisua, ne ba Buki, ne ba Usi, ne ba Serahia, ne ba Meraot, ne ba Amaria, ne ba Ahitub, ne ba Sadok, ne ba Ahimas. Na yenum ne wɔn tenabea ahodoɔ sɛdeɛ wɔn nkuro a afasu atwa ho ahyia no teɛ. Wɔn ahyia mu. Aaron ma,
Kehatfo abusua no nya won tonto chefa. Na woma won Hebron, Yuda asase so, ne ɛho mfikyisase a etwa ho hia. Na kuro no mfuo ne ɛho nkura no de, wɔde ma Yefune ba Caleb. Na woma Aaron ma Yuda nkuro, dwanekɔbea kuro Hebron, ne Libna, ne ɛho mfikyisase, ne Yater, ne Estemoa ne ho asase, ne Helen, ne ɛho asase, Debe, ne ɛho asase, ne Asan, ne ɛho asase, ne Bet-Semes, ne ɛho asase. Na Benjamin abusuakuo mu nso, Geba, ne ɛho mfikyisase, ne Alemet, ne ɛho asase, ne Anatot, ne ɛho asase. Wɔn kuro nyinaa yɛ 12 wɔ musua no mu. Na Kehat mankaye abusuakuo no abusua mu no, wɔde ntonto ma wɔn kuro 10 firi Manase abusuakuo fa no mu. Na Gerson ma, sɛdeɛ wɔn musua teɛ no, wɔde Isaka abusuakuo ne Asa abusuakuo ne Naftali abusuakuo ne Manase abusuakuo a ɛwɔ Basan no mu nkuro 12 ma wɔn. Merari ma, sɛdeɛ wɔn musua teɛ no, wɔde ntonto yi Ruben abusuakuo ne Gad abusuakuo ne Sebulon abusuakuo mu nkuro 12 ma wɔn. Na Israelfo no di nkuro no ne ɛho mfikyisase mema Lewifo no. Na wɔde ntonto yi Yuda ma abusuakuo ne Simeon ma abusuakuo ne Benjamin ma abusuakuo mu nkuro a wabobɔ din yi. Na Kehat ma musua no hye so nkuro wɔ Efraim abusuakuo mu. Na wɔma wɔn nkuro, dwanekɔbea kuro Sekem ne ɛho mfikyisase, Efraim bepɔ so ne Gesa ne ɛho asase, ne Yokmeam ne ɛho asase, ne Bet-Horon ne ɛho asase, ne Ayalon ne ɛho asase, ne Gat-Rimon ne ɛho asase, ne Manase abusuakuo fa no mu, Ana ne ɛho mfikyisase, ne Biliam ne ɛho asase. Wɔde ma Kehat ma a wɔkae no abusua. Na wɔde Golan a ɛwɔ Basan ne ɛho mfikyisase ne Astarot ne ɛho asase a ɛwɔ Manase abusuakuo fa no abusua mu no ma Gerson ma. Ne Isaka abusuakuo mu, Kedes ne ɛho mfikyisase, Daberat ne ho asase, ne Ramot ne ɛho asase, ne Anem ne ɛho asase, ne Asa abusuakuo mu, Masa ne ɛho mfikyisase, ne Abdon ne ɛho asase, ne Hukok ne ɛho asase, ne Rehob ne ɛho asase, ne Naftali abusuakuo mu, Kedes a ɛwɔ Galilea ne ɛho mfikyisase, ne Hamon ne ɛho asase, ne Kiriataim ne ɛho asase. Na wɔde Rimono ne ɛho mfikyisase, ne Tabo ne ɛho asase a ɛwɔ Sebulon abusuakuo mu no ma Merari mankaye, ne Yordan Yeriko agya nso, Yordan apue fam, Ruben abusuakuo mu, Besen wɔ ɛsrɛ so ne ɛho mfikyisase, ne Yasa ne ɛho asase, ne Kedemot ne ɛho asase, ne Mefat ne ɛho asase, ne Gad abusuakuo mu, Ramot a ɛwɔ Gilead ne ɛho mfikyisase, ne Mahanaim ne ɛho asase, ne Hesbon ne ɛho asase, ne Yasa ne ɛho mfikyisase. Brɛsesa nwoma a edikan tinso. Na Isaka ma ne Tola ne Pua, Yasub ne Simron wɔyɛ baanan. Na Tola ma ne Usi ne Refaya ne Yeriel ne Yamai ne Yepsam ne Samuel. Wɔn na wɔyɛ Tola mpanyimfie atitire, mmarima a otumi wɔn ho, wɔn awo ntoatoasoɔ mu. David brɛ so na wɔn dodoɔ yɛ 22,000 ne 600. Na Usi ma ne Yesrahia, na Yesrahia ma ne Mikael ne Obadia ne Yoel, Yisia, wɔn baanum nyinaa yɛ atitire. Na wɔn a wɔka wɔn ho, sɛdeɛ wɔn awo ntoatoasoɔ ne wɔn mpanyimfie tie no, akodie dɔm asafo yɛ mmarima 36,000. Na wɔwɔ yerenom ne mma pii. Na wɔn nuanom a ofiri Isaka musua nyinaa mu no nyinaa yɛ mmarima akofofoɔ 27,000 a wɔkan wɔn sɛdeɛ wɔn awo ntoatoasoɔ tie no. Benjamin deɛ, Bela ne Beka ne Yedaia wɔyɛ baasa. Na Bela ma ne Esbon ne Usi ne Usiel ne Yerimot ne Iri wɔyɛ baanum. Wɔn mpanyimfie so atitire, mmarima akofofoɔ.
Wɔn kaneɛ yɛ mpem 22 ne 34. Na Beka mma ne Semira, ne Yoas, ne Eliasa, ne Elionai, ne Omri, ne Yerimot, ne Abia, ne Anatot, ne Alamet. Yenum nyinaa yɛ Beka mba. Na wɔn kaneɛ sɛdeɛ wɔn musua ne wɔn mpanyimfie atitiretie yɛ mmarima a otumi wɔn ho mpem 20 ne 200. Na Yediael mma ne Belan. Na Belan mma ne Yeus, ne Benyamin, ne Ehud, ne Kenana, ne Setan, ne Tarsis, ne Ahisaha. Yenum nyinaa yɛ Yediael mma. Sɛ wɔn agyanom atitiretie. Mmarima akofofoɔ mpem 17 ne 200. Nipa a otumi kɔ ɔsa. Na Supim ne Hupim yɛ Erma. Husim yɛ Ahemma. Naftali mma ne Yasiel, ne Guni, ne Yesa, ne Salum, Bilhamba. Manase mma ne Asra ne yere woo no. Na ne mpena Aram ne woo Maaka a ɔyɛ Gilead agya. Na Maaka waree Hupim ne Supim nuaba a ne din de Maaka. Na ne babarima a otie mmienu din de Selofahad. Na Selofahad nya mama. Na Maaka yere Maaka woo ɔbabarima a ɔtoo ne din Peres. Na ne nua din de Seres. Na ne mma ne Ulam ne Rakem. Na Ulam mma ne Bedan. Yenum ne Manase ba Maaka ba Gilead mma. Na ne nuaba Moleket woo Ishod ne Abiesa ne Mala. Na Semida mma ne Ahian ne Sekem ne Liki ne Aniam. Na Efraim mma ne Sutela ne Bered ne ba. Ne Tahat ne ba. Ne Elada ne ba. Ne Tahat ne ba. Ne Sabad ne ba. Ne Sutela ne ba. Ne Esa ne Elad. Na Gad marima a ɔwoo wɔn asase no so no kum wɔn. Efiri sɛ osane kɔ sɛ ɔrekɔfa wɔn muakuo akɔ. Na wɔn agya Efraim gyam wɔn na pii. Na ne nuanom ba bɛkyekyere ne werɛ. Na ɔkɔɔ ne yere ho. Na onyinsane. Na ɔwoo ɔbabarima. Na ɔtoo ne din Beria. Efiri sɛ adebɔne na ɛbaa ne fie. Na ne babaa ne Sera a ɔkyekyeree anafoɔ ne atifi Bet-Horon ne Usen Sera. Na ne ba ne Refa ne Resef, ne ba Tela, ne ba Tahan, ne ba Ladan, ne ba Amihud, ne ba Elisama, ne ba Nun, ne ba Yoshua. Na wɔn agyapadeɛ ne wɔn tenabea ne Betel ne ɛho nkurowa ne apueɛ fam Naran ne atɔeɛ fam Gesa ne ɛho nkurowa ne Sekem ne ɛho nkurowa koduru Asa ne ɛho nkurowa. Na Manase mankyɛn mu wɔwɔ Bet-Sean ne ɛho nkurowa, Tanak ne ɛho nkurowa, Megido ne ɛho nkurowa, Dor ne ɛho nkurowa. Yenum mu na Israel ba Yosef mateɛ. Asa ma ne Yimna ne Yesua ne Yesui ne Beria ne wɔn nuabaa Sera. Na Beria ma ne Heba ne Malkiel ɔne Besaid agya. Na Heba woo Yaflet ne Soma ne Hotam ne wɔn nuabaa Sua. Na Yaflet ma ne Pasak ne Bimhal ne Aswat. Yenum ne Yaflet mma. Na Sema ma ne Ahi ne Roga, Yehuba ne Aram. Na ne nua Helem ma ne Sofa ne Yimna ne Seles ne Amal. Sofa ma ne Sua ne Hanefe ne Sol ne Beri ne Yimra. Bese ne Hod ne Sama ne Silsa ne Yitran ne Beera. Na Yeta ma ne Yefuni ne Pispa ne Ara. Na Ula ma ne Ara ne Haniel ne Risia. Yenum nyinaa yɛ Asa mma mpanyimfie so atitire. Marima akokofo a wayi wɔn ma pɔma mu atitire. Na wɔn a wɔkan wɔn ma ɔsakoro sɛdeɛ wɔn awo ntoatoaso ɔte no yɛ marima mpem 26. Brɛsosɛm nwoma a edikan ti nwɔtwe. Na Benyamin wo Bela na bakan. Asbela otia mienu ne Ahra ɔtɔso miɛnsa. Noha ɔtɔso 9 ne Rafa ɔtɔso 5. Na Bela ma ne Ada ne Gera ne Abihud ne Abisua ne Neeman ne Ahoa ne Gera ne Sefufan ne Huram. Na yenum ne Ehud mma. Yenum ne Gebafo agyanom atitire na wotu wɔn kɔ Manahat. Ne Neeman ne Ahia ne Gera ɔno na otu wɔn kɔɛ
na ɔwoo Usa ne Ahihud. Na Saharim woi Moab asase so. Nso na wagya ne yerenom Husim ne Bara kwan. Na ɔne ne yere Hodes wo Yobab, ne Sibia, ne Mesa, ne Malkam, ne Yeus, ne Sakia, ne Mema. Yenum ne mma a ɔyɛ agyanom atitire. Na ɔne Husim wo Abitub ne Elpa. Na Elpa ma ne Eba, ne Misam, ne Semada ɔkyekyere Ono ne Lod ne ɛho nkurowa. Ne Beria ne Sema. Wɔn ne Ayalonfoɔ agyanom atitire. Wɔn na wɔpamo Gatfoɔ. Na Ahio, Sasak ne Yeremot, ne Sebadia, ne Arad, ne Eda, ne Mikael, ne Yispa, ne Yoha, ne Beriama. Na Sebadia ne Mesulam, ne Hiski, ne Heba, ne Ismaria, ne Yislia, ne Yobab, ne Elpaalma. Na Yakim ne Sikri, ne Sabdi, ne Elianai, ne Siletai, ne Eliel, ne Adaya, ne Beraya, ne Simrat, ne Simeima. Na Ispam ne Eba, ne Eliel, ne Abdon, ne Sikri, ne Hanan, ne Hanania, ne Elam, ne Antotia, ne Yifdia, ne Penuel, ne Sasakma. Na Samserai, ne Seharia, ne Atalia, ne Yarisia, ne Elia, ne Sikri, ne Yerohamma. Yenum ne agyanom atitire, wɔn awɔ ntoatoasoɔ so atitire. Yenum tena Yerusalem. Na wɔn a wɔtena Gibeon ne Gibeon n'agya Yeiel a ne yere din de Maaka ne n'abakan Abdon, ne Sol, ne Kis, ne Baal, ne Nadab, ne Gedor, ne Ahio, ne Seka. Na Miklot wo Simea. Na wɔn nso wɔtena wɔn nuanom ntentensoɔ Yerusalem kan wɔn nuanom ho. Na Ner wo Kis. Na Kis wo Sol. Na Sol wo Yonatan ne Malkisuia ne Abinadab ne Esbaal. Na Yonatan ba ne Meribal. Na Meribal wo Mika. Na Mika ma ne Piton ne Melek ne Taria ne Ahas. Na Ahas wo Yehoada. Na Yehoada wo Alemet ne Asmawet ne Simri. Na Simri wo Mosa. Na Mosa wo Binia. Ne ba Rafa. Ne ba Elasa. Ne ba Asel. Na Asel wo mmabarima 6. Na wɔn din nie: Asrikam, Bokeru, ne Ismael, ne Seria, ne Obadia, ne Hanan. Yenum nyinaa yɛ Asel ma. Na ne nua Esek ma ne n'abakan Ulam, Yius a ɔte 2, ne Elifelet a ɔtɔ so 3. Na Ulam ma yɛ mmarima ahoɔdenfo a otumi wɔn ho. Okuntunu tadua, na wɔwɔ mma bebree ne mmamma 150. Yenum nyinaa yɛ Benyamin mma asefoɔ. Brɛsosɛm nwoma a edi kan tinkono. Na wɔkan Israel nyinaa twerɛ wɔn din sɛdeɛ wɔn musua teɛ. Na hwɛ, wɔatwerɛ wɔn din wɔ Israel ahemfo nwoma mu. Wɔtuu Yuda kodua Babel wɔn amumuyɔ nti. Na wɔn a na wɔte asase no so kane no, wɔn agyapadeɛ mu, wɔn kuro mu, ne Israel, asɔfoɔ, Lewifoɔ ne nsɔfokwaa. Na Yerusalem deɛ, Yuda ma ne Benyamin ma, ne Efraim ne Manase ma no mu binom tenatena hɔ. Bani a ofiri Peres a ɛwɔ Yuda ma no mu ba Imri, ba Omri, ba Amihud, ba Utai. Na Silonifoɔ mu deɛ, abakan Asaya ne ne mma. Na Sera ma mu, Yoel ne ne nuanom, 690. Na Benyamin ma mu, Hasan nuaba Hodawia, ba Mesulam, ba Salu, ne Yeroham ba Yibnea, ne Mikri ba Usi ba Ela, ne Yibna ba Ruel ba Sefatia ba Mesulam, ne wɔn nuanom, wɔn musua so, nipa 956. Marima yi nyinaa yɛ agyanom atitire wɔn mpanyimfie so. Na asɔfoɔ no mu, Yedaia ne Yehoarib, ne Yakin, ne Ahitub ba Meraiot ba Sadok ba Mesulam ba Hilkia, ba Asaria ɔyɛ Nyankopɔn fie bapɔma, ne Malkia ba Pashur ba Yeroham ba Adaya, ne Ima ba Mesilemit ba Mesulam ba Yasira ba Adiel ba Masai, ne wɔn nuanom,
wɔn panyin fie so atitire apem ahanson aduosia mmarima a otumi Nyankopɔn fie som adwuma no. Na Lewifoɔ mu de Merari ba, Hasabia ba, Asrikam ba, Hasub ba, Semaya, ne Bakbaka, Heres, ne Galal, ne Asaf ba, Sikri ba, Mika ba, Matania, ne Yedutun ba, Galal ba, Semaya ba, Obadia, ne Elkana ba, Asa ba, Berukia, ɔte ne tufafoɔ nkura mu no. Na apono ano hwɛfoɔ no, Salum ne Akub, ne Talmon, ne Ahiman, ne wɔn nuanom. Salum na oditire. Na adibesi sɛsɛ wɔwɔ ɔhene pono ano apuee fam. Wɔn ne Lewi mma nsra ano ahwɛfoɔ. Na Kora ba Ebiasaf ba Kore ba Salum ne ne nuanom n'agya fie mu. Korafoɔ no wɔwɔ ɔsom adwuma no so rewɛn ntomadan no pono ano. Na wɔn agyanom wɔ Awurade nsra no so rewɛn emu ehyɛne no. Na Eliasa ba Pinehas na odi wɔn so ba pɔma kane no. Na Awurade di n'akyi. Meselemia ba Sakaria ne ahyiaye ntomadan no pono ano hwɛfoɔ. Wɔn a woyi wɔn de wɔn sisi apono ano ahwɛfoɔ nyinaa yɛ 212. Wɔn na wɔkan wɔn kyerɛ wɔn din musua so. Wɔn kura so. Wɔn so na David ne ɔdehununi Samuel de wɔn sisi wɔn nokoradie adwuma mu. Na wɔne wɔn ma wɔ apono no ano Awurade fie. Ntomadan fie no rewɛn. Mframa nan no ano na apono ano hwɛfoɔ no wɔ. Apuee, atɔe, atifi fam ne anafo fam. Na ɛsɛ wɔn nuanom a wɔwɔ wɔn kura ase no sɛ wɔba nanson firi brɛ so kɔ brɛ so bɛka yenom ho. Na nokoradie adwuma mu na apono ano hwɛfoɔ mpanyin baanan no Lewifoɔ no wɔ. Na wodi Nyankopɔn fie mpumpunu ne adekoradan no so. Na Nyankopɔn fie no ho na ɔtete ahyia anadwo. Na wɔn so na ɔwɛn no da. Na wɔn so na ohuni hini daa anɔpa. Na wɔn binom di ɔsom nneɛma no so. Na obu ano de ba mu. Na obu ano de fredi. Na wɔde wɔn mu binom asisi nneɛma ne kronkronbea nneɛma no nyinaa, ne asikyiresam, ne nsa, ne ngo, ne ohwamfufuo ne nuhwam no so. Na asɔfoɔ ma no binom de nneɛma frafra yɔ nuhwam srango no. Na Matiti a ofiri Lewi mamu a ɔyɛ Korani Salum abakan no. Wɔde ne si ɛkyɛ nadeɛ mu atode ton so. Na Kehatfoɔ ma a wɔyɛ wɔn nuanom no binom di kyerɛ paano no so. Sɛ wɔnsiesie no daa homeda. Na yenum ne adwontofoɔ no. Lewifoɔ mu agyanom atitire a wɔde wɔn ho. Mpumpunu no mu adwuma ho. Na ɛda wɔn so awia ne anadwo adwuma no mu. Yenum ne Lewifoɔ mu agyanom atitire. Atitire sɛdeɛ wɔn musua teɛ. Yenum na ɛtete Yerusalem. Na wɔn a wɔte Gibeon, ne Gibeon agya Yel, na ne yere din de Maaka, na n'abakan Abdon, ne Saul, ne Kis, ne Baal, ne Ner, ne Nadab, ne Gedor, ne Ahio, ne Sakaria, ne Miklot. Na Miklot wo Simeam. Na wɔn so tenaa wɔn nuanom tentensoɔ Yerusalem, wɔne wɔn nuanom. Na Ner wo Kis, na Kis wo Saul, na Saul wo Yonatan, ne Malkisua, ne Abinadab, ne Esbal. Na Yonatan ba ne Merib-Baal, na Merib-Baal wo Mika, na Mika ma ne Piton, ne Melek, ne Taria, ne Ahas. Na Ahas wo Yara, na Yara wo Alemet, ne Asmawet, ne Simri. Na Simri wo Mosa, na Mosa wo Binia, ne ba Refaya, ne ba Elasa, ne ba Asel. Na Asel wɔ mmabarima baasia. Na wɔn din nie: Asrikam, Bokeru, ne Ismael, ne Seria, ne Obadia, ne Hanan. Yenum ne Asel mma. Brɛsosɛm nwoma a edi kan, Tidu. Na Filistifoɔ ne Israel koe. Na Israel mmarima gui wɔ Filistifoɔ anim. Na apirafoɔ totɔɔ Gilboa bepɔ so. Na Filistifoɔ tu saa Saul ne ne mma. Na Filistifoɔ kum Yonatan, ne Abinadab, ne Malkisua a ɔyɛ Saul mma no. Na ɔko no din Saul. Na agyantofoɔ bɛtoo no. Na ne ho yiraa no agyantofoɔ n'anim. Na Saul ka kyerɛɛ n'akodeɛ kurani sɛ, hwɛ wɔn krante na fa wɔ me, na mmɔmɔnontofoɔ yi amma me bɔ me adapaa. Na n'akodeɛ kurani no ampene. Na osuro pii. Nti Saul faa ne nkrante na ɔhwee so.
Na nakode kurani no hunu sɛ Saul atoro no. Ɔno nso hwee ne nkrante so na ɔtɔe. Na Saul tɔe. Na ne mabaasa no ne fie nyinaa totɔ prɛko. Na Israelfo a ɔwɔ bɔnhwa no mu nyinaa hunu sɛ waguo na Saul ne ma atotoro no. Wogigya wɔn kuro hɔ dwane. Na Filistifo no ba betenatena mu. Na ɛbaa sɛ ade ɛteɛ no. Filistifo ba atɔfo no ho nneɛma yiyie. Na wohunu Saul ne mabaasa no sɛ watotɔ Gilboa bepɔ so. Na woyiyi wɔn ho ade. Na wɔfaa ne tini nakode soma ma wɔde kyini Filistifo asase so. Sɛ wɔn kɔpae nkyerɛ wɔn ahoni ne ɔman no. Na wɔde nakode no kosie wɔn anyame fie. Na ne ti kwan kora de wɔde kɔfam Dagon fie. Na Yabes Gileadfo nyinaa tee de Filistifo ayɛ Saul nyinaa no. Akofofo no nyinaa sɔre. Na wɔkɔfaa Saul amu ne mma no amu no. Na wɔde baa Yabes. Na wobesie wɔn nompe no, dupɔn a ɛwɔ Yabes no ase. Na wodi muada nanso. Na Saul wi ne fom a ɔfom Awurade no, ne Awurade asɛm a wɔani soɔ no. Ne sɛ nso okobisa samanfreni hɔ ade, hwehwɛ n'akyiri kwan. Na wanhwehwɛ Awurade akyiri kwan nti na okum no. Na ɔdane ahenni no ma Yisai ba David. Bresosɛm nwoma a edi kan ti du baako. Na Israel nyinaa boaboa wɔn ano ba David nkyɛn Hebron bɛka sɛ, hwɛ, ndompe ne wo honam ne yɛn. Na kanea na so odi hene no, wara na wode Israel firi adie, na wode wɔn baa mu. Na Awurade, wo Nyankopɔn aka kyerɛ wo sɛ, wo na wobɛyɛ ne man Israel. Na wara na wobedi me man Israel so bapɔma. Na Israel mpanyin nyinaa ba ɔhene ne nkyɛn Hebron. Na David ne wɔn pam Awurade anim Hebron. Na wɔsraa David nwusi no Israel so hene. Sɛdeɛ Awurade asɛm a ɔnam Samuel so kae no teɛ. Na David ne Israel nyinaa si mu kɔ Yerusalem ɛne Yebus, efiri sɛ ɛhɔ na Yebusifo a wɔyɛ asase no sofoɔ no teɛ. Na Yebusifo no ka kyerɛɛ David sɛ, wɔremma ha. Nanso David faa Sion aban a ɛne David kuro no. Na David kaa sɛ, obiara a obekum Yebusifoɔ kane no, ɔbɛyɛ otitire ne ɔsafohene. Ɛna Seruia ba Yoab foro kɔɔ kane, na ɔyɛ otitire. Na David tenaa aban no mu, na enti ɔfrɛ no David kuro. Na David kyekyere kuro no hyia de firi Miro ara de twa ho hyiae. Na Yoab ma ɔman ɛkae no tena ase. Na David de kɛseyɛ ara, na asafo Awurade di n'akyi. Na yɛnum nnɔmmarima a na David wɔ no mu atitire a wɔhyɛ wɔn ho den kaa ne ho n'ahenni mu. Sɛ ɔne Israel nyinaa besi no hene, sɛdeɛ Awurade asɛm a ɔkaa no Israel ho no teɛ. Na yɛnum nnɔmmarima a na David wɔ no dodoɔ. Hakmoni ba Yasobeam, odi akunini tire. Ɔno na ohwinhwim ne pia atɔfo ahasa so prɛko. Na n'akyiri na ahohini Dodo ba Eliasa die. Ɔfra nnɔmmarima baasa no mu. Ɔno na ɔne David wɔ Pas-Damim. Na Filistifo aboaboa wɔn ano hɔ sɛ ɔrebedi ako. Na asasewa bi wɔ hɔ a atoko ayɛ so ma. Na ɔman no agu Filistifo anim. Na wɔkɔgyina asasewa no mfimfini gyee. Na wokum Filistifo no. Na Awurade di nkunimdie kɛse gyee wɔn. Na atitire aduasa no mu baasa sane kɔɔ ɔbotan no so David nkyɛn. Adulam bodan no mu. Na Filistifo dɔm akyere nsraban Refaim bɔhwa mu. Nso ɛbrɛ no mu na David wɔ bepɔ so atenaeɛ no mu. Na Filistifo bansifoɔ wɔ Bethlehem ɛbrɛ no mu. Na David kɔn dɔe na ɔkaa sɛ, hwan na ɔbɛma me Bethlehem asubura a ɛwɔ kuropɔn ho no mu nsuo manom? Na mmarima baasa no te fa Filistifo nsraban no mu. Kɔsaa Bethlehem asubura a ɛwɔ kuropɔn ho no mu nsuo de brɛ David. Nanso David ampɛ sɛ ɔnom. Na ohwie gu ma Awurade, na ɔkaa sɛ, me Nyankopɔn ma no mpare me sɛ mɛyɛ yei. Mennom mmarima yi mogya wɔn kra so, na wɔn kra na wɔde kɔfa baa yi. Na wampɛ sɛ ɔnom. Yei na nnɔmmarima baasa no yɔe. Na Yoab nua Abisai nso di baasa no ti. Ɔno nso na ohwinhwim ne pia atɔfo ahasa soɔ. Na ɔwɔ baasa no mu. Nipa baasa no mu. Na ɔwɔ animonyam sene baanu no. Na odi wɔn safohene. Nanso wanto akane baasa no. Yehoiada ba Benaya yɛ ɔbarima katakyi a ofiri Kapsel a ɔyɛ ɔnoɔma akɛseɛ.
Ono na okum Moab ni Ariel mabanu no. Na ono nso na osane kokum jata abura bi mu da bi a sukyerema ato. Na ono ara nso na okokum Misrini barima bi a ne tentene ye basafanum. Na Misrini no kura pia a etese ntomanyomfo nsadua wɔ ne nsam. Na ɔde poma sane kɔ ne nkyɛn. Na ohyi Misrini no nsam pia no de ono ara ne pia no kum no. Yei na Yehoiada ba Benaya yoye. Na odi no marima baasa no mu. Hwɛ, na ɔwɔ animonyam sene akunini aduasa no. Nanso Akan baasa no de wanto wɔn. Na David de no si na nkɔbeafo so. Na dɔm no mu no marima no ne Yoab nua Asahel, Bethlehem ni Dodoba Elhanan, Harori ni Samot, Pelon ni Heles, Tekua ni Aikes ba Ira, Anatot ni Abiesa, Husan ni Sibikai, Ahohi ni Ilai, Netofa ni Maharai, Netofa ni Baana ba Helid, Ribaya ofri Gebia ewo Benjamin mamu ba Itai, Piraton ni Benaya, Nahali Gas ni Hurai, Araba ni Abiel, Baharum ni Asmawet, Salbo ni Ileaba, Gison ni Hasemma, Harari ni Sagi ba Jonathan, Harari ni Saka ba Ahiam, ba Elifa, Mekara ni Hefa, Pelon ni Ahia, Kamel ni Hesro, Isbai ba Narai, Nathan nua Yoel, Hagri ba Miba, Amon ni Selek, Berot ni Naharaya oye Seria ba Yoab akodie kurani, Yitri ni Ira, Yitri ni Gereb, Heti ni Uriah, Alai ba Sabat, Rubi ni Sisa ba Adina, oye Rubi mfuoso otitire na nipa aduasa ka ne ho, Maka ba Hanan, Mit ni Yosafat, Astera ni Usia, Aron ni Hotamma Sama ni Yel, Simri ba Ideal, ni Tisi ni Yuha oye ni nua, Mahawi ni Eliel, Enama Yeribai ni Yosawia, Moab ni Yitma, Eliel ni Obed ni Mesobaya ni Yasiel. Bresusam nwoma edikan ti dumienu. Na yenum ni wona woba David nkyɛn Siglag. Bra na odaso si ne ho so Kis ba Saul anim no. Na won so wo no merima a oboa no akodie mu no mu. Taduakurafo a otumi di nifa ni benkum to abo. Ne agyan taduaso. Saul nuanom a ofri Benjamin mu. Gibea ni Sema ma Ahiasa oditire. Ni Yoas ni Asmawet ma Yisiel. Ni Pelet, ni Baraka, ni Anatot ni Yehu. Ni Gibeon ni Ismaia. Aduasa no mu domerima. Na odi aduasa no so. Ni Yeremia, ni Yahasiel, ni Yohanan, ni Gedari ni Yosabad, Elusai, ni Yerimot, ni Bealia, ni Samaria, ni Harif ni Sefatia, Ekana ni Yesia, ni Asarel, ni Yoesa, ni Yasobiam, Korafo, ni Yoela, ni Sebadia, Yeroham ma ofri Geda. Na Gad fo mu nipa a wote won ho ba David nkyɛn esere so atenaye no mu. No marima a wotumi won ho na oye akofofo a wokura kyɛm ne pia. Na wɔn anim te sɛ agyata anim, na wɔn ho yɛ hare sɛ mepɔ so ado anie. Esa ditire, Obadia di hɔ, Eliab toso miɛnsa, Mismana toso 9, Yeremia toso 5, Atai toso 6, Eliel toso 7, Yohanan toso 8, Esabad toso 9, Yeremia toso 10, Magbana toso 12. Yenum frigad mamu, woye dom no mu atitire. Obaako, akuma betumi oha, na okese betumi apem. Yenum ni wona otwa Jordan. Bosomi a edikan no mu. Bra na ayire asram ne nsunu nyinaa no. Na wokan monhwa no mufo nyinaa gui. Apoye fam ne atoye fam. Na Benjamin ni Yuda mamu binom so ba David nkyɛn atenaye no mu hɔ. Na David firi adi ba wɔn anim na obuase wɔn sɛ, sɛ asomdue so na moreba me nkyɛn sɛ morebɛboa me a, ɛne menya mo ho akoma pa sɛ yɛbɛyɛ biako. Na sɛ moreba me nsisie ama matamfo, nanso amumyo biara ni me nsam yi,
ɛne yɛn agyanom Nyankopɔn bɛhwɛ na wabu atɛn. Ɛna honhom kan Amasai aduasa no mu otitire na wɔka sɛ yɛyɛ wo dea David na yɛwɔ wafa Isai ba asomdwoe mmra ma wo na asomdwoe mmra ma waboafoɔ na Onyankopɔn boa wo. Ɛna David gyee wɔn na ɔde wɔn sisii n'asafo so atitire. Na Manase mu binom so wae bɛdɔm David bra na ɔne Filistifoɔ rebɛne Saul akono. Na wɔamoa wɔn efiri sɛ Filistifoɔ mapɔma kɔ agyina gyaa no kwan sɛ yɛntiri na ɔde bɛwae akɔ ne wura Saul nkyɛn. Na osiim kɔɔ Siglag no. Manase mu binom wae bɛdɔm no. Adna ne Yosabad ne Yedael ne Mikael ne Yosabad ne Elihu ne Siletai Manase mpimpim so atitire. Na wɔn na wɔboa David ne afomfafoɔ asafo no di asie. Na wɔn nyinaa yɛ nnɔmmarima akatakyie. Na wɔyɛɛ ɛdɔm no mu asafohene. Na daa nyinaa na ɔde David nkyɛn baara sɛ ɔrebɛboa no kosii sɛ wɔyɛɛ ɛdɔm kokuro sɛ Nyankopɔn dɔm. Na yɛnum ne nipa a na wamiama akudi a wɔbaa David nkyɛn Hebron sɛ ɔbɛdane Saul ahenni ama no sɛdeɛ Awurade asɛm no sie no dodoɔ. Yuda ma a wɔkura akyɛm ne mpe a wamiama akudie mpim 6,800. Simeon ma mu nnɔmmarima a otumi akudie mpim 7,100. Lewi ma mu mpim 9,600. Ne Yehoada Aaron bapɔma na nipa mpim 700 ka ne ho. Ne Sadok abranteɛ dɔmmarima katakyie ne n'agya fie asafohene 22. Ne Benyamin ma Saul nuanom mu mpensa. Na adi besi bre no mu na wɔn mu dodoɔ ara adi Saul fie nokure. Ne Efraim ma mu mpim 20,800. Nnɔmmarima katakyie nipa a wɔwɔ din wɔn mpanyin fie. Ne Manase abusuakuo fa no mu mpim 18 a wɔbɔ wɔn din sɛ wɔmmra mesi David hene. Ne Isaka ma mu nipa a wɔyɛ mmerɛ mu nhunumfoɔ sɛ wɔbɛhunu deɛ ɛsɛ sɛ Israel yɔ no. Wɔn atitire 200. Na wɔn nuanom nyinaa tie wɔn. Ne Sebulon mu nipa mpim 20 a wonim akodi a wɔde akode nyinaa amia ma ɔsakoro sɛ wɔde akoma a ɛnyɛ ntantare bɛboa David. Ne Naftali mu asafohene 1,000. Na nipa a okura akyɛm ne mpia mpim 37 ka wɔn ho. Ne Danfoɔ mu nipa a wasiesie akodie mpim 28 ne 600. Ne Aser mu nipa a otumi kɔ akono mpim 40. Na wɔn a ofiri Yordan agya a ofiri Ribinfoɔ ne Gadfoɔ ne Manase abusuakuo fa no mu nipa a okura akodie ahodoɔ nyinaa mpim 100 ne mpim 20. Marima akofofoɔ a wɔde akomamu yii wɔn ho kɔ mpɛsoasoa yi nyinaa ba Hebron sɛ wɔde David rebesi Israel nyinaa so hene. Na Israel nkae no nyinaa so nya David ahensie ho akomakorɔ. Na wɔne David dii hɔ nansa didi nomee efiri sɛ na wɔn nuanom ahyɛ wɔn akyi. Na wɔn a wɔbɛn wɔn de kosi Isaka ne Sebulon ne Naftali no nso de aduane bae. Mfunumu ne yoma ne mfunumpɔnkɔ ne anantwie so. Esam aduane ne brodoma tatere ne bobe aba a wahata ne nsa ne ngo ne anantwie ne nwan piipa na anigye aba Israel. Brɛsosɛ nwoma edikan tidumiɛnsa. Na David ne apem ne ɔhaha so asafohene ne mapɔma no nyinaa kɔ agyina. Na David ka kyerɛ Israel badwa no nyinaa sɛ ɛyɛ wɔ mo ani so na efiri Awurade yɛn Nyankopɔn nkyɛne a momma yɛmumu nsoma ma wɔnkɔ yɛn nuanom a waka Israel nsase nyinaa so ne asɔfo ne Lewifoɔ a wɔka wɔn ho wɔn tenabea nkuromu no nkyɛn na wɔmmoaboa wɔn ano mmra yɛn nkyɛn. Na yɛmfa yɛn Nyankopɔn adaka no ntwam mmra yɛn nkyɛn na sɛ ɔbrɛ so no yɛmmisa akyire kwan. Ɛna badwa no nyinaa kaa sɛ ɔnyɛ saa efiri sɛ na asɛm no tene ɔman no nyinaa ani so. Na David boa Israel man no nyinaa no hyiae de firi Misraim si hɔ ara kosii deɛ ɛde rekɔ Hamat sɛ ɔrekɔfa Nyankopɔn adaka no afiri Kiriat Yarim aba. Na David ne Israel nyinaa foro kɔ Baala ɛne Kiriat Yarim a ɛwɔ Yuda no sɛ ɔrekɔfa Onyankopɔn Awurade a ɔte kerubim so a ɔbɔ ne din frɛ no adaka no afiri hɔ aba. Na oyi Nyankopɔn adaka no wɔ teaseɛnam foforo bi so de firi Abinadab fie.
na Usa ni Ahio pia atiase anam no. Na David ni Israel nyinaa groi Nyankopɔn anim. Wɔde ahodi nyinaa ne nnwom ne asankuo ne menta ne mpinti ne ndawuro ne totrobentu. Na woduru Kidon ayuporebea no, Usa tene ne nsa kɔsɔ adaka no mu. Efiri sɛ enantue no hinhimi. Na Awurade bu fu Usa na okum no. Sɛ ɔtene ne nsa ka adaka no nti. Na owu Nyankopɔn anim hɔ. Na David ampɛ sɛ Awurade abu aba Usa so. Na ɔfrɛ hɔ sɛ Perez Usa, ase ne Usa so buba de besinde. Na David suro Nyankopɔn da no, na wɔka sɛ, Mede Nyankopɔn adaka no bɛba me nkyɛn sɛn. Na David amfa adaka no amma ne nkyɛn David kuro no mu. Na ɔde mane kɔ Gat ni Obed Edom fie. Na Nyankopɔn adaka no ne Obed Edom fie tena ne fie abosome miɛnsa. Na Awurade hyira Obed Edom fie ne deɛ ɔwɔ nyinaa. Brɛsosɛ nwoma edikan Tidunan. Na Tiro hene Hiram soma abɔfoɔ ma wɔba David nkyɛn. Wɔde ntwiniduro nnua ne abantofoɔ ne nnuapaifoɔ baa sɛ omesi dan ma no. Na David hunu sɛ Awurade asi no Israel so hene. Na ne man Israel nti, wama n'ahenni so. Na David wareware yerenom bio Yerusalem. Na David wowoo mmabarima ne mmammaa bio. Na wɔn a wɔwoo wɔn maa no Yerusalem din nie: Samua ne Sobab, Nathan ne Salomo, ne Yibia, ne Elisua, ne Elpelet, ne Noga, ne Nefeg, ne Yafia, ne Elisama, ne Beliada, ne Elifelet. Na Filistifoɔ tee sɛ wasra David di no asi Israel nyinaa so hene no. Filistifoɔ nyinaa foro baa sɛ ɔrebɛhwehwɛ David. Na David teeɛ no, ofiri adi kohyiaa wɔn. Na Filistifoɔ no ba de bɛyere Refaim bɔnhwa mu. Ɛna David kobisa Onyankopɔn sɛ, Menkɔ Filistifoɔ no ho na wode wɔn bɛhyɛ me nsa anaa? Na Awurade ka kyerɛɛ no sɛ, Kɔ, na mede wɔn bɛhyɛ wo nsa. Na wɔforo baa Baal Perasim. Na David kunkum wɔn wɔ hɔ. Na David kaa sɛ, Onyankopɔn apae matamfo mu me nsam sɛ nsuo mu paeɛ no. Nti wɔfrɛɛ hɔ Baal Perasim, aseɛ ne mpaamu wura. Na ogyigyaa wɔn anyame wɔ hɔ. Na David kama wɔde ogya hyee. Na Filistifoɔ no san foro baa bio, de bɛyere bɔnhwa no mu. Na David bisaa Onyankopɔn bio. Na Onyankopɔn ka kyerɛɛ no sɛ, Nkonkodi wɔn akyi, dane firi wɔn ho, na fa baka nnua no ntɛntɛn so ɔbra wɔn so. Na sɛ wote nanteɛ nka baka nnua no atifi a, ɛne efiri kɔko, na Onyankopɔn afiri redi w'anim akɔkum Filistifoɔ dɔm no. Na David yɛ ɔsɛdeɛ Onyankopɔn hyɛɛ no no. Na okunkum Filistifoɔ dɔm no firi Gibeon de kosii Gesa. Na David din tahyee nsase no nyinaa so. Na Awurade maa ne huhu baa amanaman no nyinaa so. Brɛsesɔ nwoma edikan Tidunum. Na osisii adan David kuro mu. Na osiesie afa bi maa Nyankopɔn adaka no. Na osii ntomadan maa no. Ɛno mu na David kaa sɛ, obiara nsoa Nyankopɔn adaka no sɛ Lewifoɔ no ara nko. Na wɔn na Awurade ayi wɔn sɛ wɔnsoa Nyankopɔn adaka no na wɔnsom no daa. Na David buaa Israel nyinaa no behyiaa Yerusalem sɛ, ɔrekɔfa Awurade adaka no de aba nafa a wasiesie ama no no. Na David buaa Aaron mma ne Lewifoɔ no ano. Kehat mma no mu, ɔsafohene Uriel ne ne nuanom, 120. Merari mma mu, ɔsafohene Asaya ne ne nuanom, 220. Gerson mma mu, ɔsafohene Yoel ne ne nuanom, 130. Elisafan mma mu, ɔsafohene Semaya ne ne nuanom, 200. Hebron mma mu, ɔsafohene Eliel ne ne nuanom, 80. Usiel mma mu, ɔsafohene Aminadab ne ne nuanom, 112. Na David frɛɛ Sadok ne Abiata asɔfoɔ no, ne Lewifoɔ no, Uriel, Asaya, Yoel, Semaya, Eliel ne Aminadab. Na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, Mo ne Lewifoɔ mu agyanom atitire, mo ne mo nuanom nnwira mo ho, na momfa Awurade Israel Nyankopɔn adaka no mmra deɛ masiesie mama no hɔ. Na akane no ɛnyɛ mo na moyɔɔyɛ nti na Awurade yɛn Nyankopɔn bu baa yɛn soɔ, sɛ yɛanhwehwɛ no na trɔ mu adeɛ no soɔ.
Ɛna asɔfoɔ ne Lewifoɔ no dwiraa wɔn ho sɛ ɔrekɔfa Awurade Israel Nyankopɔn adaka no aba. Na Lewifoɔ ma no soaa Nyankopɔn adaka no sɛdeɛ Mose hyɛe, sɛdeɛ Awurade asɛm no teɛ no. Wɔde ɛho mpoma no totoo wɔn kɔn ho. Na Dawid ka kyerɛɛ Lewifoɔ asafohene no sɛ wɔma wɔn nuanom adwontofoɔ no nkurakura adwomto adeɛ, mɛnta, mɛn, ne asankutene, ne nsɛmbɔ na wuro gyina hɔ ma wɔnte wɔn nka, na wɔma wɔn ne so anigye mu. Na Lewifoɔ no yii Yoel ba Heman ne ne nuanom mu Berakia ba Asaf, ne wɔn nuanom Merari mma mu Pusaia ba Etan, de wɔn gyinagyina hɔ. Na wɔde wɔn nuanom a wɔtɔ so mmienu kaa wɔn ho: Sakaria, Ben, Yasiel, Semiramot, Yehiel, Uni, Eliab, Benaya, Masaya, Matitia, Elifelehu, Miknia, ni Obed Edom, ni Yeel, apono ano hwɛfoɔ no. Na adwomtofoɔ Heman, Asaf, ni Etan bɔɔ kɔbere na wuta ma wɔte nka. Na Sakaria ni Asiel, ni Semiramot, ni Yehiel, ni Uni, ni Eliab, ni Masaya, ni Benaya bɔɔ mɛnta mabaa ne so. Na Matitia ni Elifelehu, ni Miknia, ni Obed Edom, ni Yeel, ni Asaya bɔ asankutini ne a ɛtɔ so nwɔtwe so. Na Kenania, Lewifoɔ safohene wɔ masoɔ mu. Odi masoɔ no so, ɛfiri sɛ ɔyɛ hunumufoɔ. Na Berikia, ni Elkana ni adaka no apono ano hwɛfoɔ. Na Sebania, ni Yosafat, ni Nathaniel, ni Amasai, ni Sakaria, ni Benaya, ni Eliasa asɔfoɔ no, ni ntotorobɛnto hyɛfoɔ a wɔhyɛne ntotorobɛnto Nyankopɔn adaka no anim. Na Obed Edom, ni Yehia, ni adaka no apono no ano hwɛfoɔ. Ɛna Dawid ni Israel mpanyin ne mpempem so asafohene no sii mu kɔe sɛ ɔrekɔfa Awurade apam adaka no afiri Obed Edom fie aba anigye mu. Na Onyankopɔn boaa Lewifoɔ a wɔso Awurade apam adaka no. Wɔde anantwinini 7 ne adwennini 7 bɔ afɔdeɛ. Na Dawid hyɛ asaawa nwura batakari. Ɔno ne Lewifoɔ a wɔso adaka no nyinaa, ne adwontofoɔ no ne ɔsafohene Kenania odi masoɔ no soɔ no wɔ adwontofoɔ no mu. Na nwura asɔfotadeɛ nso hyɛ Dawid. Na Israel nyinaa de Awurade apam adaka no bae. Osebɔ ne mɛnhyɛne, ne ntotorobɛnto, ne nsambɔ na wuro mu. Wɔde mɛnta ne nsankutene ma wɔte nka. Na Awurade apam adaka no duu Dawid kurom no, Saul baba Mikael hwɛ mpoma mu. Na ohunu ɔhene Dawid sɛ ɔrehurihuri na ɔregorɔ no, obu no animtia n'akoma mu. Brɛsosɛm nwoma a edi kan, ti 16. Na wɔde Nyankopɔn adaka no baa mu de besi ntomadan a Dawid asi ama no mu. Na wɔbobɔɔ ɔhye afɔdeɛ ne asomdwoe afɔdeɛ Nyankopɔn anim. Na Dawid wie ɔhye afɔdeɛ ne asomdwoe afɔdeɛ no bɔ no, wɔde Awurade din hyiraa ɔman no. Na wɔkyekyɛɛ Israelfoɔ nyinaa, mmarima ne mmaa, obiara, paano mu a, ne nanku, ne bobe aba tatrɛ. Na ɔyeyɛɛ Lewifoɔ no mu bi asomfo Awurade adaka no anim, sɛ wɔnkamfo Awurade Israel Nyankopɔn nanase nyinaeɛ. Asaf na odi tire, na Sakaria di hɔ. Yeel, ne Semiramot, ne Yehiel, ne Matitia, ne Eliab, ne Benaya, ne Obed Edom, ne Yeel, wokurakura mɛnta ne asankutene. Na Asaf deɛ, ɔbɔ nawura a ɛgyegyeɛ. Na Benaya ne Yahasiel asɔfoɔ no hyɛne ntotorobɛnto daadaa Nyankopɔn apam adaka no anim. Da no ara na Dawid maa wɔfaa Asaf ne ne nuanom so daa Awurade ase kane. Mona Awurade ase, momɔ ne din, momma wɔhunu ne nneyɛe aman mu. Monto no dwom, monto no ayɛyie dwom, monka n'anwanwadeɛ nyinaa. Momfa ne din kronkron hyehyɛ mo ho. Wɔn a wɔhwehwɛ Awurade akoma ntɔ wɔn yam. Mompɛ Awurade ne tumi akyiri kwan. Monhwɛ n'anim daadaa. Monkae n'anwanwade a wayɔ, n'ahodwirideɛ ne n'anum atemmusɛm. Mo, n'akoa Israel asefoɔ, Yakob a ɔfaa no no mma. Ɔno ne Awurade yɛn Nyankopɔn, n'atemmudeɛ wɔ asase nyinaa so. Monkae n'apam no nkosi daa.
asɛm a ɔhyɛ awo ntoatoaso apem no sɛdeɛ ɔne Abraham pamoyɛ no ne ntam a ɔkaa Isak no na ɔde sie hɔ maa Yakob sɛ ahyɛdeɛ ne Israel sɛ daa pam kaa sɛ wo na mede Kanaan asase bɛma wo sɛ mogyapade a wakyɛ no susuhoma so. Bere a ma no nɔɔso na moyɛ nnipa kakraa bi ne ahɔhoɔ wɔ mu na wɔnenam firi ɔman mu kɔ ɔman mu ofiri ahenni bi mu kɔ ɔman foforo bi mu no ɔama obi anhom wɔn so na wɔn ti ɔka ahemfo anim. Monka me nipa a wasra wɔn no na monyɛ madifoɔ bɔne biara. Monto Awurade dwom asase nyinaa mompae ne nkwagye mfiri da nkɔdam monka n'anim onyam wiase aman mu ne n'anwanwadeɛ aman nyinaa mu na Awurade yɛ ɔkɛseɛ na ɔsɛ ayɛyie sɛ na ne ho yɛ hu anyame nyinaa so na amanaman anyame nyinaa yɛ abosomhuhuo na Awurade deɛ ɔno na ɔyɔɔ ɔsoro anidie ne animonyam wɔ n'anim tumi ne anika wɔ ne tenabea aman musuakuo momma Awurade animonyam ne tumi momfa Awurade din no animonyam ma no monso ayɛyɛdeɛ mmra n'anim monsɔre Awurade ahoka kronkron mu asase nyinaa mo ho popo n'anim nso wiase betim ɛrehinhim wɔmma ɔsoro ani nye na asase ho nsane no wɔnka no amanaman mu sɛ Awurade adi hene. Ɛpo ne mma yɛ bɛwo mfofowa ne deɛ wɔ mu nyinaa bɛdi ahurusie ɛno na kwaeɛ mu nnua bɛto ahosane nnwom Awurade anim na ɔreba abebu asase atɛn mo na Awurade ase na ɔyɛ na n'adɔe wɔ hɔ daa. Na monka sɛ Gye yɛn nkwa gye Nyankopɔn na boaboa yɛn ano na yi yɛn firi amanaman mu na yɛnna wo din kronkron n'ase na yɛmfa w'ayɛyie nhyehyɛ yɛn ho nhyira ne Awurade Israel Nyankopɔn firi daa kosi daa. na ɔman no nyinaa kaa sɛ amen yi Awurade ayɛ. Ɛna ogya Asaf ne ne nuanom hɔ Awurade apam adaka no anim sɛ wɔnsom adaka no anim daa sɛdeɛ ehia da biara. Na Obed-Edom ne wɔn nuanom yɛ 68. Na Yedutun ba Obed-Edom ne Hosa yɛ apono ano hwɛfoɔ. Na ogya ɔsɔfoɔ Sadok ne ne nuanom asɔfoɔ hɔ Awurade tenabea no anim sorɔnsorɔmea a ɛwɔ Gibea no sɛ wɔmmɔ ɔhye afɔdeɛ. Ɔhye afɔrebukyia no so mma Awurade daadaa nɔpa ne anwummerɛ. Ɛnyɛ sɛdeɛ wɔatwerɛ no Awurade mmara a ɔhyɛɛ Israel no mu nyinaa. Na Heman ne Yedutun ka wɔn ho ne wɔn a oyii wɔn a ɔbobɔɔ wɔn din no nkaeɛ sɛ wɔnna Awurade ase sɛ n'adɔyɛ wɔ hɔ daa. Na Heman ne Yedutun ka wɔn ho kura ntotorobɛnto ne nsɛmbɔ na wura a ɔma no gyegyeɛ ne nneɛma a wɔde to Nyankopɔn dwom. Na Yedutun mma deɛ na wɔwɔ ɛpono ano ɛna ɔman no nyinaa sim kɔɔ wɔn fie. Na Dawid nso sane kɔ kɔhyiraa ne fie. Brɛsosɛm nwoma a edi kan ti 17. Na Dawid ti ne fie no ɔka kyerɛɛ odiyifoɔ Natan sɛ Hwɛ me deɛ metentwene duro da mu na Awurade apam adaka no wɔ ntoma ase. Na Natan ka kyerɛɛ Dawid sɛ adeɛ biara a ɛwɔ w'akoma mu no yɔ na Onyankopɔn di w'akyi. Na anadwo no ara Nyankopɔn asɛm baa Natan nkyɛn sɛ Kɔ na kɔka kyerɛ m'akoa Dawid sɛ Awurade sie nie ɛnyɛ wo na wobɛsi dan ama me na matena mu na mentena ɛdan mu pɛn firi da a mekɔyii Israel me baeɛ no di abɛduru ne da yi na mmom mefiri ntomadan mu mekɔ ntomadan mu na mefiri tenabea mekɔ tenabea baabiara a na me ne Israel nyinaa nenam no maka makyerɛ Israel atemmufoɔ a mehyɛɛ wɔn sɛ ɔnyane me man mu bi sɛ adɛn enti na monsim twiniduro dan ma me na afei ka kyerɛ m'akoa Dawid sɛ sɛɛ na Asafo Awurade sie nie me deɛ mefaa wo firi nnwan adidibea nnwan no akyi sɛ bɛyɛ me man Israel so panin na madi w'akyi baabiara a wokɔɔeɛ na matwitwa w'atamfo nyinaa afiri w'anim na mayɛ wo din sɛ asase so nnipa akɛseɛ din na mesiesie baabi mama me man Israel na madua wɔn na wɔtena wɔn afa na wɔanha wɔn ho bio na mmomuyɔma ankɔ so ansɛe wɔn sɛ kane no ne na mehyɛɛ atemmufoɔ sɛ wonni me man Israel soɔ no na mɛbrɛ w'atamfo nyinaa ase na meka kyerɛ wo sɛ Awurade bɛsi efie ama wo na sɛ wo na awie du na wo ne w'agyanom kɔda a
mema wase nyu nso wo wachira obefiri wuma mu na mama na hini atim ono na obesi dan ama me na mema n'adwa atim akosidaa me de meyo n'agya na ono nso aye me oba na madoye nso merenyimi mfiri ne ho sɛdeɛ meyi no de wodi w'anim no ho no na mede no besi me fie ne mahenie mu akosidaa na n'ahennwa betim hɔ akosidaa. Sɛdeɛ nsɛm yi nyinaa ne anisuade ahunu yi nyinaa teɛ no saa na Nathan kasa kyerɛ David ɛna ɔhene David ba bɛtena Awurade anim sɛ hwan ne me Awurade Nyankopɔn na hwan ne me fie na wode me abeduru sɛsɛɛ yi nanso yɛyɛ w'ani so ketewa Onyankopɔn na waka daakye a ɛwɔ kyirikyiri ho asɛm wakoa fie ho na wabu me sɛ onipa a ɔwɔ de bia a ɛkɔ soro Awurade de Nyankopɔn ɛdeɛ na David nkanka ho ma wo bio na ɛnyɛ wakoa animonyam na wo na wonim wakoa Awurade wakoa nti ne sɛdeɛ ɛwɔ wakoma mu no na wadi saa asɛnkɛseɛ yi nyinaa sɛ worema wahunu asɛnkɛseɛ no nyinaa Awurade obiara ni hɔ a ɔte sɛ wɔ na Onyankopɔn biara nso ni wachi sɛ nsɛm a yɛde yɛ naso ateɛ no nyinaa na hwan na ɔte sɛ wo man Israel asase so man biako a Onyankopɔn akwagye wɔn afa yɛ ɔman na wode adeɛ akɛseɛ ne adeɛ a ɛyɛ hu agye din na watutu amanaman wo man a wogye wɔ Misraim no anim no na wode wo man Israel ayɛ wo man afa de rekosi daa na wo Awurade wayɛ wɔ Nyankopɔn na afei Awurade asɛm a wokaa no wakoa ho ne fie ho no ma no ntim kosi daa na yɛ no sɛdeɛ waka no na entim na udin no nso kɛse nkosi daa na wɔnka sɛ asafo Awurade Israel Nyankopɔn ne Onyankopɔn ma Israel na ma wakoa David fie nsi w'anim pintin na wo me Nyankopɔn wayi wakoa asutire sɛ wobesi efie ama no enti na wakoa nso ehunu sɛdeɛ ɔbɔ mpaeɛ w'anim na afei Awurade wara ne Onyankopɔn na waka wakoa ho asɛmpa yi na afei ma no nyɛ wo fɛ sɛ wobɛhyira wakoa fie na ensi w'anim daa na deɛ wo Awurade wuhyira no no na wahyira no. Brɛsosɛm nwoma edikan ti dunwɔtwe na yɛn akyiri no David kunkum Filistifoɔ na ɔbrɛ wɔn ase na ɔgye Gat ne ɛho nkurowa Filistifoɔ nsam na okunkum Moabfoɔ nso na Moabfoɔ dane David nko a na ɔsoa ayɛde ba na David kum Sobahene Hadadesa de kosi Hamat ne kura ɔkɔɔ sɛ ɔde ne nsa rekosi Euphrates asubɔntena ano no mu na David kyeree ne dɔm mu nteaseɛnam apem ne apɔnkɔsotefoɔ mpem so ne anammɔnmufoɔ mpem aduonu na David twitwaa nteaseɛnam apɔnkɔ nyinaa nantini na ogyan wɔn mu nteaseɛnam ɔhadeɛ na Siriafoɔ a ɔwɔ Damasko babɛboa Sobahene Hadadesa no David kunkum Siriafoɔ mu nipa mpem aduonu mmienu na David de bansifoɔ si Siriafoɔ a ɔwɔ Damasko no so na Siriafoɔ dane David nko a na ɔsoa ayɛde ba na Awurade maa David di nim baabiara ɔkɔɔe na David gye sika akyɛm a na Hadadesa nko a kurakura no de ba Yerusalem na David fa kɔbere bebree pa firi Hadadesa nkuro Tibat ne Kun mu de bae ɛno na Salomo de yɔ kɔbere po ne adum ne kɔbere nneɔma no na Hamat hene tu tee sɛ David aka Sobahene Hadadesa dɔm nyinaa guo no ɔsomaa ne ba Hadoram baa ɔhene David nkyɛn bɛtiaa no hyiraa no sɛ ɔne Hadadesa ako na waka na guo nti efiri sɛ na Hadadesa ne tu redi ako na okura sika ne dwetɛ ne kɔbere nwenneɛ ahodoɔ nyinaa bae ɛnonom nso na ɔhene David yɛɛ no kronkron maa Awurade ne dwetɛ ne sika a ɔkɔso afiri amanaman no nyinaa Edomfoɔ ne Moabfoɔ ne Amonma ne Filistifoɔ ne Amalekfoɔ mu nanso Seria ba Abisai kum Edomfoɔ mu nipa mpem dunwɔtwe nkyene bɔnhwa no mu na ɔde bansifoɔ si Edomfoɔ so na Edomfoɔ nyinaa dane David nko a na Awurade maa David di nim deɛ ɔkɔɛ nyinaa na David di Israel nyinaa so hene na odi atemusɛm ne asɛntenene maa ne man nyinaa na Seria ba Yoab na odi dɔm no so
na Ahilud ba Yehoshaphat ne ɔsɛnkaefo, na Ahitub ba Sadok ne Abiatar ba Abimelek ne asɔfo, na Sausa ne ɔtwerɛfo, na Yehoada ba Benaia di Keritifoɔ ne Peletifoɔ no so, na David ma a odi kan no na ɔyɛ ɔhene no ankɔbeafoɔ. Brɛsosɛm nwoma a edi kan ti dunkron. Na yei akyiri no, Amonfoɔ hene Nahas wui, na ne ba bedii n'adeɛ. Ɛna David kaa sɛ, mɛyɛ Nahas ba Hanun adɔyɛ, na n'agya yɛɛ me adɔyɛ. Na David sumaa abɔfoɔ sɛ wɔnkɔma no hyɛden n'agya nti. Na David nkoa no sii mu kɔ Amonfoɔ asase so kɔɔ Hanun nkyɛn sɛ ɔrekɔma no hyɛden. Ɛna Amonfoɔ asafohene ka kyerɛɛ Hanun sɛ, wagya ni na David di w'anim, na enti wɔsoma wo nkyɛn hyɛdenmafoɔ yi. Ɛnyɛ asase so mu pɛɛpɛe ne ne butuo ne ne nsra nti na ne nkoa aba wo nkyɛn yi. Ɛna Hanun faa David nkoa no, na oyiyii wɔn, na otwitwaa wɔn ntadeɛ mu fafa, de beduruu wɔn srɛkyire, na ogyaa wɔn kwan. Na ɔba bɛkaa mmarima no ho asɛm kyerɛɛ David. Ɛna ɔsoma kɔhyiaa wɔn, ɛfiri sɛ, wasopa mmarima no paara. Na ɔhene ka kyerɛɛ wɔn sɛ, montena Jericho nkosi sɛ mo bɔdwesɛ befuo, ansa na moasane aba. Na Amonfoɔ no hunuu sɛ wɔn ho abɔn David no, Hanun ne Amonfoɔ de dwetikɛse apem soma ma wɔde kɔgyee Mesopotamia ne Maaka Syria ne Soba nteaseɛnam ne apɔnkɔsotefoɔ adɔm. Na wɔgyee nteaseɛnam 32,000 ne Maaka hene ne ne man adɔm. Na ɔba bɛkyere nsraban Mediba anim. Na Amonfoɔ no nso firi wɔn kuro mu boaboa wɔn ano baa akono hɔ. Na David teeɛ no, ɔsomaa Yoab ne nnɔmmarima dɔm no nyinaa kɔe. Na Amonfoɔ no firi adi, na wɔbɛbaee dɔm no mu kuro no pono ano. Na ahemfo a wɔbaeɛ no, wɔn nko dii petee mu. Na Yoab hunuu sɛ ɛdɔm no ani kyerɛ no soɔ n'anim ne n'akyiri no, oyii Israel mu mmeranteɛ nyinaa, na ɔbaee wɔn mu kɔhyiaa Syriafoɔ. Na ɛdɔm no nkaeɛ no, ɔde wɔn hyɛɛ ne nua Abisai nsam. Na ɔbaee mu kɔhyiaa Amonfoɔ no, na ɔkaa sɛ, sɛ Syriafoɔ yɛ den sene me a, bra bɛboa me. Na sɛ Amonfoɔ yɛ den sene wo a, mɛba ma bɛboa wo. Hyɛ wo ho den, na ma yɛn ho nyɛ den ma yɛn man ne yɛn Nyankopɔn kuro, na Awurade deɛ ɔpɛ na ɔnyɔ. Na Yoab ne ɛdɔm a ɛka ne ho no twe pinii Syriafoɔ anim, bɛnee wɔn koe, na wogui wɔn anim. Na Amonfoɔ no hunuu sɛ Syriafoɔ aguɔ no, wɔn nso gui ne nua Abisai anim kɔhyɛnee kuro no mu. Na Yoab sane baa Yerusalem. Na Syriafoɔ no hunuu sɛ wagu wɔ Israel anim no, ɔsomaa abɔfoɔ kɔpɔn Syriafoɔ a wɔwɔ asuogya no bae. Na Hadadeser sahene Sofak di wɔn anim. Na wɔbɛka kyerɛɛ David no, ɔkɔboaa Israel nyinaa no kotwaa Yordan. Na ɔkɔtoo wɔn twaa wɔn so mpasua. Na David yirɛɛ ɛdɔm no mu sɛ ɔrekohyia Syriafoɔ no ne wɔn ako. Na wɔne no koe. Na Syriafoɔ gui Israel anim. Na David kunkum Syriafoɔ mu nteaseɛnamfoɔ 7,000 ne anammɔnmufoɔ 40,000. Na okum ɔsahene Sofak nso. Na Hadadeser nkoa hunuu sɛ wagu wɔ Israel anim no, wɔne David yɛ asomdwoe apam, na wɔsom no. Na Syriafoɔ ampɛ sɛ wɔboa Amonfoɔ no bio. Brɛsosɛ nwoma a edi kan ti 20. Na afe no twaa mu no, ɛberɛ a ahemfo tu sa mu no, Yoab de dɔm ne ahoɔden nyinaa kɔkɔsɛe Amonfoɔ asase. Na ɔkɔkaa Raba hyɛɛ mu. Na David deɛ, ɔtenaa Yerusalem. Na Yoab bɔ Raba na obubui. Na David yi wɔn hene abotire firi ne ti. Na ohunu sɛ ne duruduro yɛ sika dwetikɛseɛ, na aboɔden aboɔ wɔ mu. Na wɔde bɔɔ David ti. Na wɔde kuro no mu asadeɛ bebree pa firi bae. Na wɔde ɔman a wɔwɔ mu no firi bae. Na ɔmaa wɔde awan ne fatudadeɛ ne dadeɛ mmɔnua yɔ adwuma. Na saa na ɔde yɛɛ Amonfoɔ nkuro nyinaa. Ɛna David ne ne man nyinaa sane baa Yerusalem. Na yɛn akyiri no, ɔko sɔree wɔ Gesa wɔne Filistifoɔ. Ɛno mu na Husani Sibekai kum Sipai a ofiri abrane mba mu. Na ɔbrɛ wɔn ase.
na wɔne Filistifo nya ɔko bio. Na yɛ ɛba Elhanan kum Gat ni Goliat nua Lami. Na ne pia dua te sɛ ntomanwomfo sadua. Na wonya ɔko bio wɔ Gat. Na ɔbarima tintini bi wɔ hɔ a ne nsatean ne ne nanso ayɛ nsiansia. Ɛyɛ aduonu nan. Na ɔno nso wɔwɔ no ma abrane no. Na otwitwa Israel mpoa no. Jonathan a ɔyɛ David nua Sima bakum no. Yenum na wɔwo wɔn ma abrane no wɔ Gat. Na wɔtotɔ David ne ne nko ansa no. Brasosɛm nwoma edikan. Ti aduonu baako. Na Satan gyina tia Israel. Na opiapia David sɛ ɔnkan Israel. Na David ka kyerɛ Yoab ne ɛdɔm no mu asafohene sɛ, Monko nkɔkan Israel mfiri Biaseba nkoduru Dan na mommebua me na minhunu wɔn dodoɔ. Na Yoab ka sɛ, Awurade nka ne man ho sɛdeɛ wɔteɛ yi mprɛ wɔ ha so. Miwura ɔhene, ɛnyɛ wɔn nyinaa ne miwura nkoa anaa. Adɛn nti na miwura rehwehwɛ yei? Adɛn nti na ɛnyɛ asodie ma Israel? Nanso ɔhene asɛm no yɛ Yoab so den. Na Yoab firi adi kokyini fa Israel nyinaa mu. Na ɔsane baa Yerusalem. Na Yoab de ɔman no nkaneyɛ dodoɔ brɛ David. Na Israel nyinaa no si ɔpepem ne mpem ha. Nipa a wɔtwe nkrantɛ. Na Yuda ano si mpem ha 970. Nipa a wɔtwe nkrantɛ. Na Lewi ne Benyamin deɛ Yoab ankan wɔn efiri sɛ ɔhene asɛm no yɛ no ahi. Nanso asɛm yi ansɔ Nyankopɔn ani nti ɔbɔ Israel. Na David ka kyerɛ Onyankopɔn sɛ, Mayɛ bɔne paara sɛ madi saa asɛm yi. Na afei mesrɛ wo, ma wakoa amumuyɔ nsene nkɔ. Na madi nkwaseasɛm sɛ. Na Onyankopɔn ka kyerɛ David di hunufoɔ Gad sɛ, Kɔ na kɔka kyerɛ David sɛ Awurade sie nie. Adeɛ mmiɛnsa na mede resi w'anim. Fa emu biako na menyɛ wo. Na Gad baa David nkyɛn bɛka kyerɛ no sɛ, Sɛ Awurade sie nie, fa emu biako. Sɛ mfie mmiɛnsa kɔmɔ anaa abosome mmiɛnsa dwane wɔ wɔn hiahiafo anim a watamfo nkrantare tu wo anaa Awurade afena ne asase no so yaredɔm nansa Awurade bɔfoɔ resɛe nipa Israel ahye nyinaa mu o. Afei hwɛ asɛnko a memfa mensane menkɔ deɛ ɔsoma me no. Ɛna David ka kyerɛ Gad sɛ, Me ho hiahia me sɛ, na menhwe Awurade nsɛm ɛ. Na ne mmɔborɔhunu dɔɔso sɛ, na onipa nsɛm na wɔmma menhweɛ. Na Awurade ma ɔyaredɔm baa Israel so. Na Israel mu nipa mpem 70 wuwui. Na Onyankopɔn soma ɔbɔfoɔ ma no kɔɔ Yerusalem sɛ ɔnkɔsɛe hɔ. Na ɔresɛe hɔ no, Awurade hwɛe. Na onu ne ho bɔne no ho. Na ɔka kyerɛ ɔbɔfoɔ a ɔresɛe hɔ no sɛ, Adɔɔso afei pono wɔn nsa. Nso na Awurade bɔfoɔ no gyina Yebusini Onan ayuporobea ho. Na David maa n'ani so, na ohunu Awurade bɔfoɔ no sɛ ogyina asase ne ɔsoro ntam. Na n'afena a watwe kura ne nsam, na watene no Yerusalem so. Ɛna David ne mpanimfo a ofrefra yituma no de wɔn anim butubutu fam. Na David ka kyerɛ Onyankopɔn sɛ, Ɛnyɛ me na mese wɔnkan ɔman no, na me na mayɛ bɔne, na mayɛ deɛ ɛnyɛ yi. Na nwan yi deɛ ɛdeɛ na wayɔ, Awurade me Nyankopɔn. Ma wo nsa mmra me so, ne magya fie so, na mma no mma wo man so mmɛbɔ wɔn. Ɛna Awurade bɔfoɔ no ka kyerɛ Gad sɛ, ɔnkɔka nkyerɛ David sɛ David mfuru nkonkosi afɔrebɔkyia ama Awurade. Yebusini Onan ayuporobea hɔ. Na David furu kɔɛ sɛdeɛ Gad asɛm a ɔde Awurade din kaeɛ no teɛ. Na Onan danee ne ho, na ohunu ɔbɔfoɔ no. Na ne mma baanan ka ne ho, na wɔde wɔn ho huntae. Na Onan repori ayuo. Na David duru Onan nkyɛn no. Onan danee n'ani na ohunu David. Ɛna ofiri adi firi ayuporobea hɔ. Na ɔkotow David de n'anim butuu fam. Na David ka kyerɛ Onan sɛ, Fa ayuporobea yi ma me, na minsi so afɔrebɔkyia memma Awurade. Fa ma me sɛdeɛ ne boɔteɛ, na wasi ɛhaw no kwan afiri ɔman no so. Na Onan ka kyerɛ David sɛ, Gyefa, na me wura ɔhene nyɛ deɛ ɛsɔ n'ani. Hwɛ, mema anantwi a wɔde bɛbɔ ɔhye afɔdeɛ, ne ɔpore ɛte ase ɛnam a wɔde bɛyɛ nyina.
ne awiu a wɔde bɛyɛ aduane afɔdeɛ mede ne nyinaa mema. Na ɔhene David ka kyerɛɛ Ornan sɛ, Dabi, na tɔ na mɛtɔ no sɛdeɛ ne boɔteɛ. Na meremfa adeɛ a ɛyɛ wo deɛ memma Awurade sɛ mede adeɛ a mammɔ ho ka bɛbɔ ɔhyeɛ afɔdeɛ. Na David maa Ornan sika a wakarie nnwetɛbena 600 de tɔɔ hɔ. Na David sii hɔ afɔrebukyia maa Awurade. Na ɔbɔ ɔhyeɛ afɔdeɛ ne asomdwoe afɔdeɛ. Na ɔfrɛɛ Awurade no, wɔde ogya firi soro gyee no so ɔhyeɛ afɔrebukyia no so. Ɛna Awurade kasa kyerɛɛ ɔbɔfoɔ no, na ɔde n'afena hyɛɛ bɔha mu. Ɛbere a David hunu sɛ Awurade agye no soɔ, Yebusini Ornan ayupɔrebea no, ɔbɔɔ afɔdeɛ hɔ. Na bere no na Awurade tenabea a Mose yɔɔ no ɛserɛ soɔ ne afɔrebukyia no wɔ sorɔnsorɔmmea a ɛwɔ Gibeon no mu. Nanso David antumi ankɔ ɛno anim ankɔhwehwɛ Onyankopɔn, ɛfiri sɛ na ehu aka no Awurade bɔfoɔ no afena anim. Brɛsosɛm nwoma edi kan, ti 22. Na David kaa sɛ, Yei ne Awurade Nyankopɔn fie no, na yei ne Israel ɔhyeɛ afɔrebukyia no. Na David kaa sɛ, ɔmmoa ahɔho a wɔwɔ Israel asase soɔ no ano. Na osisii aboɔ paefoɔ sɛ, wɔmpae aboɔ a wasene, na wɔmfa nsi Nyankopɔn fie no. Na David siesie dadeɛ bebree a wɔmfa mmɔ aboboa no apono ho nnadoa, ne nkɔtɔkorɔ ne kɔbere pii a enni nkariɛ, ne ntwiniduro nnua a enni nkaneɛ. Na Sidonfoɔ ne Tirofoɔ de ntwiniduro nnua pii brɛɛ David. Na David kaa sɛ, Me ba Salomo yɛ abɔfra na ɔyɛ bɔkɔɔ, ne fie no, wɔnsi ma Awurade mma no nso kɛse pa, na enyi din ne afɛɛfɛdeɛ mma nsase nyinaa. Na enti mesiesie mama no. Na David siesie adeɛ pii pa ansa na ɔrewuo. Na ɔfrɛɛ ne ba Salomo, na ɔhyɛɛ no sɛ onsi efie ma Awurade, Israel Nyankopɔn. Na David ka kyerɛɛ ne ba Salomo sɛ, Me deɛ, ɛwɔ makoma mu sɛ mesi efie ama Awurade me Nyankopɔn din. Na Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ, waka mogya bebree agu, na wadi akɔn akɛseɛ, nsi efie mma me din, na waka mogya bebree agu fam wɔ m'anim. Hwɛ, wɔbɛwo ɔbabarima ama wo, ɔno na ɔbɛyɛ ahodwo nipa, na mɛma ne ho adwo no afiri n'atamfo nyinaa ho ahyia. Na Salomo a aseɛ ne asomdwoeni na ɛbɛyɛ ne din, na asomdwoe ne kommyɛ nso na mede bɛba Israel so ne brɛ soɔ. Ɔno na obesi efie ama me din, na ɔno na ɔbɛyɛ me ɔba, na me nso mɛyɛ no agya. Na mɛma n'ahennie adwa atim Israel so akosi daa. Afei me ba, Awurade ni w'akyi, na yɛ prɔmprɔm, na si Awurade wo Nyankopɔn fie no, sɛdeɛ ɔkaa no wo ho no. Na Awurade mma wo nimdeɛ ne nhunumu, na ɔnhyɛ wo Israel ho mmara, na hwɛ Awurade wo Nyankopɔn mmara di so. Sɛ wohwɛ wo ho sɛ wobedi ahyɛdeɛ ne atemmudeɛ a Awurade hyɛɛ Mose Israel ho no so a, ɛneɛ wobɛyɛ prɔmprɔm. Hyɛ wo ho den na pirim w'anim, nsuro na wakoma ntu. Na hwɛ, mamanneɛ mu no, masiesie Awurade fie no ho sika dwetikɛseɛ 1,000 ne dwetɛ dwetikɛseɛ 1,000. Na kɔbere ne dadeɛ deɛ, eni nkariɛ, ɛfiri sɛ ɛdɔɔso pii pa. Na nnua ne aboɔ nso masiesie, na wode ebi aka ho. Nso wowɔ adwumayɛfoɔ pii pa, aboɔ paefoɔ ne aboɔ ne nnua adwumfoɔ, ne adwuma nyinaa mu adwumfoɔ. Sika, dwetɛ ne kɔbere ne dadeɛ no ni ano. Sɔre na yɔ, na Awurade ni w'akyi. Ɛna David hyɛɛ Israel mmapɔmma nyinaa sɛ, ɔmmoa ne ba Salomo, na ɔse, Ɛnyɛ Awurade mo Nyankopɔn na odi mo akyire na wama mo ho nyinaa adwo mo ahyia. Na ɔde asase no sofoɔ ahyɛ me nsa, na wabrɛ asase no ase Awurade ne ne man anim. Afei momfa mo akoma ne mo kra mma, sɛ mobɛhwehwɛ Awurade mo Nyankopɔn, na monsɔre nkosi Awurade Nyankopɔn kronkronbea no, na wɔmfa Awurade apam adaka no ne Nyankopɔn akronkronneɛ no mmra efie a obesi ama Awurade din no mu. Brɛsosɛm nwoma edi kan, ti 23. Na David bɔɔ akora na nna pii mee no, wɔde ne ba Salomo si Israel so hene. Na ɔboaa Israel mmapɔmma nyinaa ne asɔfoɔ ne Lewifoɔ no ano hyiae. Na wɔkaa Lewifoɔ no,
nipa a wadi mfirihyia aduasa ne akyire no na wɔn dodoɔ sɛdeɛ osi a wɔyɛ mmarima ara nko yɛ mpem 38. Yeinom mu mpem 24 na wɔnhwɛ Awurade fie adwuma no soɔ. Na mpem 6 nyɛ atwerɛfoɔ ne atemmufoɔ. Na mpem 9 nyɛ apono ano hwɛfoɔ. Na mpem 9 nso mfa nneɔma a meyɛ mema ayɛyie no nyi Awurade ayɛ. Na David bu wɔn mu abupan. Lewi ma Gerson, Kohat ne Merari. Gersonfoɔ ne Ladan ne Simei. Ladan ma ne otitire Yehiel ne Setam ne Yoel. Wɔyɛ baasa. Simei ma ne Selomot ne Hasiel ne Haran. Wɔyɛ baasa. Yenum ne Ladan agyanom atitire. Na Simei ma ne Yahat, Sisa ne Yeus ne Beria. Yenum ne Simei ma wɔyɛ baanan. Na Yahat di tire. Na Sisa di hɔ. Na Yeus ne Beria ni ma pii nti wɔyɛ ɔkan mu agya fie biako. Kohat ma ne Amram, Yisha, Hebron ne Usiel. Wɔyɛ baanan. Amram ma ne Aaron ne Mose. Na oyi Aaron sɛ ɔmɛyɛ ade kronkronkron no ho ade. Ɔno ne ma nkosi daa sɛ wɔnhye aduhwam Awurade anim. Na wɔnsom. Na wɔmfa ne din hyira nkosi daa. Na Nyankopɔn nipa Mose de wɔbɔ ne madin fra Lewi abusuakuo no mu. Mose ma ne Gersom ne Eliezer. Gersom ma Sebuel ditire. Na Eliezer ma Rehabia ditire. Na Eliezer ni ma foforo. Na Rehabia ma de na wɔdɔɔso pii. Yisha ma Selomit ditire. Hebron ma Yeria ditire. Amaria di hɔ. Yahasiel toso miensa. Yekamiam toso 9. Usiel ma Mika ditire. Na Yisia di hɔ. Merari ma ne Mali ne Musi. Mali ma ne Eliezer ne Kis. Na Eliezer wui. Na oni mabarima mama nko na ɔwɔ. Na wɔn nuanom Kis ma ware wɔn. Musi ma ne Mali ne Eda ne Yeremot. Wɔyɛ baasa. Yenum ne Lewi ma sɛdeɛ wɔn panyin fie tie. Agyanom mu atitire. Sɛ wɔka wɔn miako sɛdeɛ wɔn din dodoɔ te a, wɔyɔ Awurade fie som adwuma no a wɔdi mfirihyia 20 ne akyire. Na David kaa sɛ, Awurade Israel Nyankopɔn ama me ma no ho adwo wɔn, na watena Yerusalem akosi daa. Na Lewifoɔ no nso ansoa tenabea no ne ne som ho nneɔma no nyinaa bio. Ɛfiri sɛ, David nsɛm a edi akyire no mu no, wɔkan Lewi ma no dodoɔ de firi deɛ wadi mfirihyia 20 soɔ de rekorɔ. Na wɔn adwuma ne sɛ, wɔhwɛ Aaron ma no nsa ano, sɛ wɔnsom Awurade fie na bɛnwa so ne mpia no mu. Na wɔma akonkronneɛ no nyinaa ho mfi. Na wɔnyɛ Nyankopɔn fie som adwuma. Na wɔnyɛ kyerɛpaano ne asikyirisam, aduane afɔdeɛ ne apiti tatrɛ ne dade ayowa ne akyiduane ho adeɛ. Na wɔnhwɛ ɔhyɛ adeɛ ne susuo adeɛ nyinaa so. Na onyina hɔ anɔpa daa na ase nyi Awurade ayɛ. Na anwummerɛ nso saara. Na wɔmmɔ ɔhye afɔdeɛ nyinaa ma Awurade homeda ne bosome foforo ne afahyɛ mu. Ne dodoɔ mu sɛdeɛ natoro mu adeɛ teɛ daa Awurade anim. Na wɔnyɔ ahyiaeɛ ntomadan no ho som adwuma. Ne kronkronbea som adwuma. Ne wɔn nuanom Aaron ma som adwuma no mfa nsom Awurade fie. Brɛsosɛm nwoma a edi kan ti 24. Na Aaron ma no de wɔn mu nkyikyɛmu nie. Aaron ma ne Nadab ne Abihu, Eleasa ne Itama. Na Nadab ne Abihu di wɔn agya anim wuiɛ a onima. Na Eleasa ne Itama bedi asɔfoɔ. Na David bu wɔn mu. Sadok a ofiri Eleasa mma mu ne Ahimelek a ofiri Itama mma mu. Sɛdeɛ wɔn adwuma yɛ di bia teɛ wɔ wɔn som no mu. Na wɔhunu Eleasa mma mu mmarima no mu atitire bebree sene Itama mma mu. Na wɔbu wɔn mu. Eleasa ma nya mpanyimfie atitire 16. Na Itama ma wɔn mpanyimfie so 8. Na wɔbu wɔn mu ntonto so. Yenum ne yenum. Na kronkronbea mapɔma ne Nyankopɔn mapɔma no firi Eleasa ma ne Itama mma mu.
Na Nathanael ba otwerɛfo Semaya ofiri Lewifoɔ mu no twerɛɛ wɔn. Ɔhene ne mapɔma ne ɔsɔfoɔ Sadok ne Abiatar ba Ahimelek ne asɔfoɔ no ne Lewifoɔ agyanom mu atitire no anim. Wɔtwe agya fie biako ma Eliasa ansa na ɔretwe biako nso ama Itama. Na ntonto a efiri kane no yɛ Yoharib deɛ. Deɛ etie mienu yɛ Yedaia deɛ. Harim deɛ tɔɔ so mmiɛnsa. Seorim deɛ 9. Makia deɛ 5. Meyamin deɛ 6. Hakos deɛ 7. Abia deɛ 8. Yesua deɛ 9. Sekania deɛ 10. Eliasib deɛ 12. Yakim deɛ 12. Hupa deɛ 13. Yesebiab deɛ 14. Bilga deɛ 15. Imer deɛ 16. Hesed deɛ 17. Hapisis deɛ 18. Petahia deɛ 19. Yeheskel deɛ 20. Yakin deɛ 21. Gamul deɛ 22. Delaya deɛ 23. Maasia deɛ 24. Yeni wɔn adwumayɔ dibia sɛdeɛ wɔn som no teɛ. Sɛ wɔn hyɛne Awurade fie sɛ wɔn toromade a ɛnam wɔn agya Aaron so baeɛ no. Sɛdeɛ Awurade Israel Nyankopɔn hyɛɛ no no. Na Lewi ma aka no deɛ. Amram mma mu. Subael mma mu. Yedaia. Rehabia deɛ. Rehabia mma mu. Yisia ditire. Yishafoɔ mu. Selomot mma mu. Yahat. Na Hebron ma ne Yeria. Otitire Amaria di hɔ. Yahasiel tɔ so 3. Yekamiam tɔ so 9. Usiel mma. Mika mma mu. Samer. Mika nua Yisia mma mu. Sakaria. Merari mma ne Mali ne Musi. Ne ba Yasia mma. Beno. Merari mma a ɔyɛ ne ba Yesia deɛ. Beno. Soham ne Sako ne Ibri. Mali deɛ. Eliasa. Na ɔno deɛ onima. Kis deɛ. Kis mma. Yeramiel. Na Musi mma ne Mali ne Eda ne Yerimot. Yenum ne Lewifoɔ ma sɛdeɛ wɔn panyin fie tie. Na yenum nso twe ntonto sɛ wɔn nuanom Aaron ma no ara. Ɔhene David ne Sadok ne Ahimelek ne asɔfoɔ ne Lewifoɔ agyanom atitire no anim. Agyanom atitire sɛ ne nua kumaa ara. Brɛsosɛm nwoma edi kan. Ti 25. Nso David ne ɛdɔm so asafohene no yiyii Asaf ne Heman ne Yedutun mma no mu wɔn a wɔn som fa nsakutene ne mɛnta ne nawuro nhyɛ nkɔm. Na nipa a na ɔyɔ adwuma no sɛdeɛ wɔn som teɛ no dodoɔ nie. Asaf mma mu. Sako ne Yosef ne Netania ne Asarela. Asaf ma a wɔhyɛ Asaf aseɛ. Ɔno nso na ɔhyɛ ɔhene nsa ano nkɔm. Yedutun deɛ. Yedutun ma ne Gedalia ne Seri ne Yesaya ne Simei. Hasabia ne Matitia. Bɛsia no hyɛ wɔn agya Yedutun ase. Ɔno na okura sankutene hyɛ nkɔm de asedane a yɛyie ma Awurade. Heman deɛ. Heman ma ne Bukia, Matania, Usiel, Sebuel ne Yerimot. Hanani, Eliata, Gidalti ne Romanti Isa, Yosbikasa, Maloti, Hote, Mahasiot. Yenum nyinaa ne ɔhene di hunufoɔ Heman ma sɛdeɛ Onyankopɔn hyɛɛ no bɔ sɛ ɔbɛma no soɔ no. Efiri sɛ Onyankopɔn ma Heman mabarima 14 ne mmammaa 3. Yenum nyinaa hyɛ wɔn agyanom ase Awurade fie dwomtuo no mu. Kurakura nawuro ne mɛnta ne nsankutene som Nyankopɔn fie wɔ ɔhene no asafo ne Yedutun ne Heman ase. Na wɔne wɔn nuanom a wɔakyerɛ wɔn Awurade dwomtuo no ano si nhunumufo ara nko 288. Na wɔtwe ɔhwɛ adwuma no so ntonto. Akuma sɛ ɔkɛseɛ. Nhunumufoɔ ne osuani. Wɔsesɛpɛ. Na ntonto edikan no firi ma Asaf de ma Yosef. Gedalia de atia 2. Ɔne ne nuanom ne ne mma yɛ 12. De ɛtɔ so 3 ne Sako. Ne mma ne ne nuanom wɔyɛ 12.
deɛ ɛtɔ so 9 no firi ma Yisri, ne mma ne ne nuanom, wɔyɛ 12. Deɛ ɛtɔ so 5 ne Netania, ne mma ne ne nuanom, wɔyɛ 12. Deɛ ɛtɔ so 6 ne Bukia, ne mma ne ne nuanom, wɔyɛ 12. Deɛ ɛtɔ so 7 ne Yesarala, ne mma ne ne nuanom, wɔyɛ 12. Deɛ ɛtɔ so 8 ne Yesaia, ne mma ne ne nuanom, wɔyɛ 12. Deɛ ɛtɔ so 9 ne Matania, ne mma ne ne nuanom, wɔyɛ 12. Deɛ ɛtɔ so 10 ne Simei, ne mma ne ne nuanom, wɔyɛ 12. Deɛ ɛtɔ so 11 ne Asarel, ne mma ne ne nuanom, wɔyɛ 12. Deɛ ɛtɔ so 12 ne Hasabia, ne mma ne ne nuanom, wɔyɛ 12. Deɛ ɛtɔ so 13 ne Subael, ne mma ne ne nuanom, wɔyɛ 12. Deɛ ɛtɔ so 14 ne Matitia, ne mma ne ne nuanom, wɔyɛ 12. Deɛ ɛtɔ so 15 ne Yeremot, ne mma ne ne nuanom, wɔyɛ 12. Deɛ ɛtɔ so 16 ne Hanania, ne mma ne ne nuanom, wɔyɛ 12. Deɛ ɛtɔ so 17 ne Yosbekasa, ne mma ne ne nuanom, wɔyɛ 12. Deɛ ɛtɔ so 18 ne Hanani, ne mma ne ne nuanom, wɔyɛ 12. Deɛ ɛtɔ so 19 ne Maloti, ne mma ne ne nuanom, wɔyɛ 12. Deɛ ɛtɔ so 20 ne Eliata, ne mma ne ne nuanom, wɔyɛ 12. Deɛ ɛtɔ so 21 ne Hoti, ne mma ne ne nuanom, wɔyɛ 12. Deɛ ɛtɔ so 22 ne Gidalti, ne mma ne ne nuanom, wɔyɛ 12. Deɛ ɛtɔ so 23 ne Mahasiot, ne mma ne ne nuanom, wɔyɛ 12. Deɛ ɛtɔ so 29 ne Romamti Esa, ne mma ne ne nuanom, wɔyɛ 12. Brɛsosɛm nwoma edi kan ti 26. Apono ano hwɛfo no mu nkyekyɛmu nie. Korafo no mu. Koreba Mesilemia, ofiri Asaf mma mu. Na Mesilemia wɔ mma. Sakaria nabakan. Yidael tia 2. Sebadia toso 3. Yatniel toso 9. Elam toso 5. Yohanan toso 6. Eliehoenai toso 7. Na Obed Edom wɔ mma. Semaya nabakan. Yehosabat tia 2. Yoa toso 3. Saka toso 4. Netanel toso 5. Amiel toso 6. Isaka toso 7. Pioletai toso 8. Na Onyankopɔn ahyira no. Na ne ba Semaya so wɔwɔ mama no. Odi wɔn agya fie so. Na wɔyɛ mmarima a wotumi wɔn ho. Semaya ma ne Otni, ne Refael, ne Obed. Elsabada ne nuanom Elihu, ne Semakia yɛ nipa a wotumi wɔn ho. Yenum nyinaa firi Obed Edom mma mu. Wɔne wɔn mma ne wɔn nuanom. Mmarima a wotumi wɔn ho a wɔwɔ ɔsom mu ahoɔden. Wɔyɛ 62 a wɔyɛ Obed Edom deɛ. Na Meselemia wɔ mma ne nuanom. Nipa a wotumi wɔn ho 18. Na Hosa ofiri Merari mma mu no wɔ mma. Simri na odi tire. Ɔnyɛ abakan deɛ, nanso n'agya na ɔde ne sii tire. Hilkia tia 2. Tebalia toso 3. Sakaria toso 9. Hosa mma ne ne nuanom nyinaa yɛ 12. Yenum ne apono ano hwɛfo no nkyekyɛmu. Sɛdeɛ mmarima no atitire tie. Wɔwɔ ɔwɛn adwuma wɔn nuanom ntentensoɔ. Sɛ wɔn som Awurade fie. Na wɔtwe ntonto. Akuma te sɛ ɔkɛseɛ. Wɔn panyin fie so. Ɛpono ne ɛpono so. Na apuee ntonto no firi ma Selemia. Na ne ba Sakaria ɔyɛ nimdeɛ mu futufoɔ. Wɔtwe ntonto no firi atifi fam. Obed Edom deɛ wɔ anafoɔ fam. Na ne mma deɛ ne anoboa dan no. Supim ne Hosa deɛ wɔ atɔyɛ fam. Saleket pono ho. Aforoyɛ tempɔn no so. Ɔwɛn wɔ ɔwɛn ntentensoɔ. Lewifoɔ 6 wɔ apuee. Baanan wɔ atifi fam dakoro. Baanan wɔ anafoɔ fam dakoro. Na anoboa dan no ho deɛ, baanu. Paaba deɛ wɔ atɔyɛ fam. Nipa baanan wɔ ɔtempɔn no ano. Na baanu wɔ paaba ho. Yenum ne apono ano hwɛfoɔ nkyekyɛmu no. Korafoɔ ma ne Merari mma no mu. Na Ahia a ɔyɛ Lewifoɔ no mu bi di Nyankopɔn fie akoradeɛ
ne akronkronne akurade no so. Ladan ma Gesoni no ma oye Ladan de no. Gesoni Ladan agyanom atitire. Yehieli ma Setam ne nua Yoel di Awurade fie akurade no so. Amramfo, Yishafo, Hebronfo, Usiefo no mu na Mose ba Gerson ba Sebuel di akurade no so bapoma. Na ne nuanom ye Eliezer de, ne ba Rehabia, ne ba Yesaya, ne ba Yoram, ne ba Sikri, ne ba Selomot. Ono Selomot ni nuanom di akronkron a ohene David ni agyanom atitire mpempem ne ohaha so asafohene. Ne dom asafohene no ye no kronkron no akurade nyinaa so. Akodie ne asade mu na wode firi ye no kronkron. Se ode rehye Awurade fie no den. Na nooma nyinaa nso a ode hunufo Samuel, ne Kis ba Saul, ne Neba Abna, ne Seruia ba Yoab ye no kronkron no. Ehye Selomot ne nuanom nsa. Yishafo mu na Kenania ne ne madi Israel so anihumafo adwuma mu. Woye atwerefo ne atemufo. Hebronfo mu na Yasabia ne nuanom. Nipa a otumi wo ho apema hanson hwe Israel so. Jordan atoye fam. Awurade adwuma ne ohene som nyinaa fam. Hebronfo no mu na Yeria ditire sade Hebronfo no awo nto aso ne agyanom te. David ahene afia etoso aduanan mu na ohwehwe won mu. Na wohunu won mu marima a otumi wo ho wo Yasa Gilead. Na ni nuanom nipa otumi wo ho ye mpinu ahanson. Na ohene David di won sisi Rubenfo ne Gadfo ne Manase abusuakuo fa no so. Nyankopon ne ohene nsem nyinaa fam. Bresusam nwoma edikan ti aduonu nson. Na Israel ma wabu won ano agyanom atitire ne mpempem ne ohaha so asafohene ne wanhwefo a wosom ohene ntikyemu hodo no nsem nyinaa mu. Wana waba ne wana wofiri adi bosome daa. Afimu abosome nyinaa mu ntikyemu miako no ye nipa mpem aduonu nan. Bosome a edikan mu ntikyemu a edikan no so na Yasobiam sabde abadie. Na ne ntikyemu no mu nipa ye mpem aduonu nan. Ofiri Peres mamu na odidom asafohene nyinaa tire. Bosome a edikan no mu. Na bosome a etia mienu no ntikyemu so na Ahohini Dodai die. Na ne ntikyemu so bapoma ne Miklot. Na ne ntikyemu no mu nipa ye mpem aduonu nan. Bosome a etoso miensa no dom so safohene a otoso miensa ne osofo Yehoada ba Benaya oditire. Na ne ntikyemu no mu nipa ye mpem aduonu nan. Ono Benaya ne aduasa no mu domerima odi aduasa no so. Na ne ba Amisabad fra ne ntikyemu mu. De otoso nan bosome a etoso nan mu ne Yoab ne nua Asahel. Na ne ba Sebadia wɔ n'akyi. Na ne ntikyemu no mu nipa ye mpem aduonu nan. De otoso num bosome a etoso num ne osafohene Yisrahini Samhot. Na ne ntikyemu nipa ye mpem aduonu nan. De otoso nsia bosome a etoso nsia mu ne Tekuani Ikes ba Ira. Na ne ntikyemu mu nipa ye mpem aduonu nan. De otoso nson bosome a etoso nson mu ne Peloni Helesa ofiri Efrem mamu. Na ne ntikyemu mu nipa ye mpem aduonu nan. De otoso nwotwe bosome a etoso nwotwe mu ne Husani Sebekaya ofiri Serafo mu. Na ne ntikyemu mu nipa ye mpem aduonu nan. De otoso nkron bosome a etoso nkron mu ne Anatot ni Abiesa ofiri Benjamin fo mu. Na ne ntikyemu nipa ye mpem aduonu nan. De otoso du bosome a etoso du mu ne Netofani Maharaya ofiri Serafo mu. Na ne ntikyemu mu nipa ye mpem aduonu nan. De otoso du baako bosome a etoso du biako mu ne Piraton ni Benaya ofiri Efrem mamu. Na ne ntikyemu nipa ye mpem aduonu nan. De otoso du mienu bosome a etoso du mienu mu ne Netofani Heda oye Otniel asini. Na ne ntikyemu mu nipa ye mpem aduonu nan. Na wona odi Israel musuakuo no so nie. Rubenfo abapoma ne Sikri ba Eliasa. Simeonfo mu Maaka ba Sefatia. Lewifo mu Kemuel ba Hasabia. Aaronfo mu Sadok. Yuda mu Elihu a ofiri David nuanom mu. Isaka mu Mikael ba Omri. Sebulon mu Obadia ba Ismaia. Naftali mu
Asri aba Yerimot, Efraim mamu, Asasi aba Hosea, Manase abusuakuo fa mu, Pedai aba Yoel, Manase abusuakuo fa ewo Gilead no mu, Sakaria aba Ido, Benyamin mu, Abna ba Yasiel, Dan mu, Yeroham ba Asarel, yenum ni Israel musuakuo so asafohene. Na David emu won a wadi mfirihia duonu, ni won a oniye no ano, efiri se Awurade aka se obema Israel adoso se osoro nsroma. Seruya ba Yoab friase kane na wanwie. Na yenti ebufuo ba Israel so. Na dodo no wantwe na ohene David bresosem nwoma no mu. Na ohene akorade no so na Adiel ba Asma watidie. Na akorade a ewa asase no so nkuro ni nkrowa ne abantintini mu no so na usi aba Jonathan die. Na wona oyo mfuo mu adwuma do asase no so na Kelub ba Isri die. Na bobentro so na Ramat ni Simie die. Na bobentro no mu akoransa no so na Sifim ni Sabdi die. Na nwunua ne aten a ewo mpapre so no so na Geda ni Baal Hanan die. Na nwo akorade no so na Yoas die. Na anantwi a oye no won Saron no so na Saroni Sitrai die. Na monhwanu mu anantwi so na Adlai ba Safati die. Na Yoma so na Ismail ni Obil die. Na mfurumu so na Meronot ni Yehadia die. Na nwan no so na Hagani Yasis die. Yenum nyina ya ohene David nneoma so ahwefo. Na David wo faase Jonathan ne ofutufo. Oye obarima hunumufo. Na oye otwerefo nso. Na Hakmoni ba Yehiel ne ohene ma netie. Na Ahitofel ne ohene futufo. Na Akini Husai ne ohene adamfo. Na Ahitofel achi na Benaya ba Yoada ne Abiata die. Na ohene no sahene ne Yoab. Bresusa nwoma edikan ti aduonu nwotwe. Na David siesia Israel mapoma nyina. Musuakuo so mapoma ne nchichemu so asafohene a osom ohene no. Ne mpempem so asafohene, ne ohaha so asafohene, ne ohene ne mma ahode ne mmoa nyina so asafohene. Woni mpiadifo ne mnomarema no ne mmarema a otumi wo ho nyina ba Yerusalem. Na ohene David sori gina ne nan so ka se, Me nuanom ne me man, muntie me. Me de ewo makoma mu se mesi homebia fie mama Awurade apamadaka no. Na ayeye Nyankopon na ntiaso. Na masiesie ni sie no ho. Na Onyankopon ka kire me se, nsi efie mma medin. Efriza wo ye akodie nipa na waka moja nso agu. Na Awurade Israel Nyankopon ayi me afri magya fie fo nyina mu. Se minni Israel so hene nkosi daa. Na wayi Yuda asi no panin. Na Yuda fie mu nso wayi magya fie. Na magya mamu nso opema sem se odemi besi Israel nyina so. Na memma nyina mu no efri se Awurade ama memma pii. Wayi me ba Salomo se ontena Awurade ahini a odidi Israel so no adwa so. Na waka akire me se wo ba Salomo na obesi me fie ne mabanwa no. Na mayi no aye oba. Na menso maye no agya. Na se okuramu di me mransem ne matamudie so se eneda yi a. Mema na hini atim akosida. Na afei Israel oye Awurade badwa no nyina anim ne ye Nyankopon asumu. Me se monhwe Awurade ye Nyankopon mransem nyina nni so nhwehwe akire kwan. Na moadi asase pai so. Na moagya no awunyade ama mo mma. Mo achi akosida. Na wo me ba Salomo hunu wagya Onyankopon no. Na fa wakoma mu ne wo kra ani sosom no. Na Awurade pepe akoma nyina mu. Na ohunu adwene nyina mu. Sa wohwehwe no a obema wahu no. Na sa wugya no a obeto atwene kra. Afei hwɛ sɛ Awurade ayi wo sɛ si efie a ɛbɛyɛ kronkron bia. Hyɛ wo ho den na yɔ. Na David ma ne ba Salomo asɔredan no ntronowa ne ɛho adan ne nadekora mpia ne abansoro mpia ne emu fam mpia ne mpata adwadan no nsususo ne ade biara a ɛwɔ ne honhom nsususo. Awurade fie abanwa ne mpia a etwa ho hye nyinaa ne Nyankopɔn fie adekorae ne akonkron ne akorae ne asɔfo ne lewifo nchichemu
ne Awurade fie som adwuma no nyinaa, ne Awurade fie som ho ade nyinaa. Sika de no wɔ sika nkariɛ so, sɛ wɔmfa nyɛ ɔsom no nyinaa ho ade. Dwetɛ ade nyinaa ne nkariɛ so, sɛ wɔmfa nyɛ ɔsom no nyinaa ho ade. Ne sika nkanea dua ne ɛho sika nkanea no nkariɛ, sɛdeɛ kanea dua biara ne ɛho nkanea nkariɛ teɛ. Ne dwetɛ nkanea dua, sɛdeɛ kanea dua biara ne ɛho nkanea nkariɛ teɛ. Sɛdeɛ nkanea dua no nyinaa ho som teɛ no. Ne kyerɛ aboodo pono biara sika a wakarie, ne dwetɛ apono no dwetɛ. Ne adinam, ne nkoraa, ne nkuruwa ho sika amapa, ne sika monsua deɛ, sɛdeɛ biara nkariɛ teɛ. Ne dwetɛ monsua deɛ, sɛdeɛ biara nkariɛ teɛ. Ne aduhwam hye butia no ho sika a wayiyi mu ne nkariɛ so. Ne tiase nam a ɛne sika karubim a wɔtrɛ mu kata Awurade apam adaka no soɔ no nsususoɔ. Ne nyinaa wɔ atwerɛ a efiri Awurade nsɛm baa me so no mu na ɔkyerɛɛ me nsususoɔ nnwuma no nyinaa. Na David ka kyerɛɛ ne ba Salomo sɛ, hyɛ wo ho den na mia w'ani na yɔ, nsuro na mma w'akoma ntu. Na Awurade Nyankopɔn, me Nyankopɔn no, di w'akyi. Ɔrempa wo na ɔrennya wo de bɛkɔ akosi sɛ wobɛwie Awurade fie som adwuma no nyinaa. Na hwɛ, asɔfoɔ ne Lewifoɔ nkyikyɛmu a wɔbɛsom Nyankopɔn fie som nyinaa nie. Na dwuma no nyinaa mu, nipa a woyi wɔn yam na wɔwɔ ɔsom nyinaa ho nyansa ne asafohene no ne ɔman no nyinaa, wɔwɔ nsɛm nyinaa ho no nyinaa wɔ wɔn nkyɛn. Brɛsosɛm nwoma a edi kan, ti 29. Na ɔhene David ka kyerɛɛ badwa no nyinaa sɛ, me ba Salomo a ɔno nko na Onyankopɔn ayi no no yɛ abɔfra, na ɔyɛ bɔkɔɔ, na adwuma no so, ɛfiri sɛ aban no nyɛ onipa dea, na ɛyɛ Awurade Nyankopɔn dea. Na metumi nyinaa na mede masiesie me Nyankopɔn fie no ho sika ama sika adeɛ, ne dwetɛ ama dwetɛ adeɛ, ne kɔbere adeɛ ho kɔbere, dadeɛ adeɛ nso dadeɛ, ne nnua adeɛ nnua, apopobibire aboɔ ne nhyehyɛmu aboɔ, aboɔ hyɛnhyɛn ne aboɔ nwononwan, ne aboɔden aboɔ nyinaa ne abofufuo piipa. Nanso me Nyankopɔn fie ho anisɔ nti, me sika ne dwetɛ akoradeɛ a ɛwɔ me hɔ no, mede mama me Nyankopɔn fie no apae deɛ masiesie asie kronkronbea fie no nyinaa so. Sika dwetikɛseɛ mpensa, ofre sika ne dwetɛ a wayiyi mu dwetikɛseɛ mpemson, sɛ wɔmfa nnura adan no afasuo no ho, na wɔmfa sika no nyoyo sika nneɔma, na wɔmfa dwetɛ no nyoyo dwetɛ nneɔma, na wɔmfa nyɔ adwumfoɔ nsa no adwuma no nyinaa. Na afei, hwan na oyi ne yam de ne ho ma Awurade nnɛ? Ɛna agyanom mapɔma ne Israel musuakuo mapɔma ne mpempem ne ɔhaha so asafohene ne ɔhene adwuma so ahwɛfoɔ no nyaa ho ayɛmyi. Na wɔmaa Nyankopɔn fie som no ho sika, dweti kɛseɛ 5,000, ne sika dare 10,000, ne dwetɛ dweti kɛseɛ 10,000, ne kɔbere dweti kɛseɛ 18,000, ne dadeɛ dweti kɛseɛ 1,000. Na wɔn a wɔhunu wɔn hɔ aboɔ no de ma Awurade fie akoradeɛ no de hyɛ Gersonni Yehiel nsa. Na ɔman no ani gyee deɛ oyii wɔn yam de maaɛ no ho, ɛfiri sɛ akomamu nyinaa na wɔde yii wɔn yam de maa Awurade. Na ɔhene David nso ani gyee anigye kɛseɛ. Na David hyiraa Awurade, bagya no nyinaa anim. Na David kaa sɛ, nhyira ne wo, Awurade, yɛn agya Israel Nyankopɔn, firi daa kosi daa. Wo Awurade na kɛseyɛ ne mmaninyɛ ne animonyam ne nimdeɛ ne aseda wɔwɔ, na deɛ ɛwɔ ɔsoro ne asase so nyinaa wɔwɔ. Wo Awurade na ahenni wɔwɔ. Na wo na wama wo ho so di adeɛ nyinaa so, na ahonya ne animonyam firi w'anim. Na wo na wudi adeɛ nyinaa so, na wo nsɛm na hoɔden ne mmaninyɛ wɔ, na nipa nyinaa kɛseyɛ ne den hyɛ wɔ wo nsɛm. Na afei yɛn Nyankopɔn, yɛn deɛ yɛda wo ase, na yeyi w'animonyam din no ayɛ. Na hwan ne me, na hwan ne me man, na yɛnya hoɔden sɛ yɛbɛyi yɛn yam ama adeɛ sɛ yie. Na wo nkyɛn na ne nyinaa fire, na wo nsɛm na yɛnyaa no na yɛde ama wo yi. Na ahɔhoɔ ne amanfrafoɔ ne yɛn wɔ w'anim, sɛ yɛn agyanom nyinaa. Yɛn nna te sɛ sunsum asase so, na nidasoɔ biara ni hɔ.
Awurade yɛn Nyankopɔn, adekuo yi a yɛsiesie sɛ yɛde rebesi efie ama wo din kronkron yi nyinaa, wo nsɛm na efire, na wo na ne nyinaa wɔwɔ, na minim, me Nyankopɔn, sɛ wo deɛ wosɔ akoma hwɛ, na teeyɛ na ɛsɔ w'ani. Me deɛ makomam teeyɛ mu na mayi me yam ama yeinom nyinaa. Na afei wo man a wohu wɔn ɛha yi nso, me deɛ anigye mahunu sɛ wɔn nso ayi wɔn yam ama wo adeɛ. Awurade, yɛn agyanom Abraham ne Isak ne Israel Nyankopɔn, fa yɛsie wo man akoma mu, adwene mu, nsusue mu kosi daa, na siesie wɔn akoma bra wo fam. Na me ba Salomo no, ma no akoma a edi mu, na wɔnhwɛ wo mmara nsɛm, wadanseɛ ne wahyɛdeɛ, na ɔnyɛ ne nyinaa, na ɔnto abane a masiesie ho asie no. Na David ka kyerɛɛ badwa no nyinaa sɛ, Munhyira Awurade mo Nyankopɔn noɛ. Na badwa no nyinaa hyirɛɛ Awurade wɔn agyanom Nyankopɔn no. Na ɔkoto sɔree Awurade ne ɔhene. Na wɔbobɔɔ Awurade afɔdeɛ. Na wɔbɔɔ ɔhye afɔdeɛ ma Awurade da no adeɛ kyeeɛ. Anantwinini 1,000, adwennini 1,000, nnwamma 1,000 ne wɔn ho ahiesa ne afɔdeɛ pii pa ma Israel nyinaa. Na ɔde anigye kɛseɛ didi nomee Awurade anim da no. Na wosi David ba Salomo hene ne mpire no so. Na ɔsraa no ngo ma Awurade sɛ bapɔma, ne Sadok nso sɛ ɔsɔfoɔ. Na Salomo tenaa Awurade adwa so di n'agya David adeɛ. Na ɔyɛɛ prɔmprɔm. Na Israel nyinaa tie no. Na mapɔma no nyinaa, ne nnɔmarima no nyinaa, ne ɔhene David mba no nyinaa nso de wɔn ho hyɛ ɔhene Salomo ase. Na Awurade maa Salomo so kɛse paara Israel nyinaa ni so. Na ɔhyɛ no ahenni no mu animonyam a ahemfo a odii Israel so dii n'anim no biara nya bi da. Saa na Yisai ba David dii Israel nyinaa so hene. Na a ɔde dii Israel so no yɛ mfirinhyia 40. Odi hene mfie 7 Hebron. Na Yerusalem deɛ, odi mfie 33. Na owu onyinipa mu a na nna ne ade dodoɔ ne animonyam amee no. Na ne ba Solomon bedii n'adeɛ. Na ɔhene David nsɛm a edi kan ne de edi akyire no, hwɛ, watwerɛ no ɔdehunufoɔ Samuel nsɛm ne odiyifoɔ Nathan nsɛm ne ɔdehwɛfoɔ Gad nsɛm mu. Ne n'ahennie ne ne mmaniyɛ nyinaa ne mmere a ɛfaa ne tiri soɔ, ne Israel soɔ ne asase no so ahennie nyinaa soɔ.